nyina mu ampa benyimfo kan ampa se wototo akodire pompane so mo one premier tentene ya pekora wono no brode enye peda na na sa wotra se ya no otumfo opem so otekoko so atwe pire okasa no ma totu ontoma sa se wotie na na Krobea ammo fire kajagum na yetie abusuafo ya mamuni na akwa ba pramo ato wo memu nsema ya bobo no se kase no ebraso se yede ebesom ensema yede eba no enianimo ebi enie yebekọ aya Agona West na Agona West NDC ni MPP edia bom elho ema meka se nipa nsia ena epra na yebekọ edra mampon kwan no so abrahosam bia silobia kwanhia ama sabre enupadum yensa wonom epra wokwa ba gatanga tamale kwantempo no eso awalewale akrofo akwakwa dem wo hono abo apasinyafo nipa motwe etuo na yebekwa mankesim afashe bia na ekoso wo hwiase adane bibia wo ho ema etuo akasa aposifo ne asojafo de atutemamufo bokone ne mpotemu enimu se wo mu bekoso ayadwuma aboban serebe ya esumdue ebeba ewo boko afoforo bi ka ho yabobɔ no awie yesterday sum yemfa seda no maboafo ya wobo echidom na nsam ya kenkan de ma opefa series books se ba bia wo biada wodi eto enwoma ne bi ma abofra ne kenkan no akwada no wokotro bi si na wo betwa brofo de twerɛ no emuda ho wo English language books ahodro bi wo ho de ma basic one ko CJHS 3 award people history of Ghana RME computing creative art textbooks ahodro ni nyinata wo mo di bi aba ye ma no wo mo JHS level no ya na akwa ye mathematics science RME English language social studies book bi abi obenya bi di ama wo mo afeni ade omba be ko sukuu so ya na akwa painting coloring and drawing ni nyina so oba ebenya bi ade ama abofra no schools ahodro amutie ye mock exam terminal exam midterm exam famra ya set questions ni yes and supply we likaji bi anim enkwada no twra wo mo bi si ni na de na bibia aye pasco de ama won no putoja ya ben station no a enkwada so man first stop na be hu yen ahoma ni 0243 299 938 and 0540 755 465 Association of Ghana Industries AGI Samin Kancho Sehwem Wamoni Ghana Enterprise Agency any card foundation a kambom ya wamo ede Ashanti Regional Job Fair no ebasom Asante mantem heya na dwumadie no ebekoso simi misa wo padwuma na ana wo de wabiebie nwuma wo pa kwanya bi ada na di mankrofo hu se we na wo wa ene exhibition bekoso wo be showcase niam a wo wonti no hye nso se we eye free wo bi amra se wo padwuma ana wo ba betonwade dwofo we eye free wo kwade ye di yanim ya October da etoso aduasa ena ebekoso ewo Royal Lametta Hotel a ewo ahojo ebatenga junction no anopa no 9 kosi anwumre nonum Yemfre 0322 091699 0322 091699 and 0246 067445 Vitamin can make for Adiama vitamin kaya no dia potassium calcium omega 3 and fatty acid asemoma vitamin ba Ghana enfiedu no ene Ghana for diatum will be ase a your vitamin suyam vitamin choco banana and afe vitamin strawberry baby atonto ano dia wa Ghana ha bia kwa wo se pe vitamin konsa ebeka Go TV see yemfanto ahwefo a mo pankro no ene ne mpotemu se enne technical fault binti no ama Go TV no emu ehwehwehwe si eho fa udi koda no ebra kumase mo anase wo mo eguso a obere scan udi koda no se wo ye na se enye yi a na odi aba wo wo mo officer eho hodom na fe wo matumi ahwe ede ama mo pankro ne mpotemu ba bia Go TV no munya ehawo ewo ho Go TV was say love it enuma ya daroma ena aso ya sene a ye de prompto breakfast ye boy eba besomo enuanu mienu ena yatena se afihima ama afriye mene Mami ajwa nyan tatando Afrika siyebono emu ensam eni Asem Beba Dabi ba ne senti yedi yeni akyeremu ewo adwoso mampon kwan no eso
arehosam lobby akwanhia bi asi amasabre ya yakasai enipa dumiensa na yate sababi awomoda no emu odena won meprepra emu odin pa na amane no ekire se trailer car CB yani registration number GG 7025-24 yani cement bag bi ayemum walodi ya wade kro na sanyo kai bi commercial vehicle bi the registration number AW 2000-12 enso eba besene obi ni mo dia ba ye kai yitifa so ya wade akwakobo sanyo kai mu a emunimuni fa so a asabre enipa dumiensa wonom ewo mampon ayade sabia ya Dr. Fonia Nesefo wamo epre ade aje wonom enkwane amani boni Kwame Ajeni Mbwati any unit committee chairman oho Ora Moro Suleiman edi enkomo baby poti ya sabre husemi esi ye no wono ene unit committee chairman wo ma ni chire mu sande ye wo mu hu sa de nese no bra Facebook ne so ene abutuo no commercial car ni nti nipa ne de wo me pra papa kan na muamua ebubu fa so ni nti no ne taasi ni nyina so ewiem ya sabre de enipa baby wo mo dane emu akwakwa ye den na unit committee chama wabra wo chirechirem sade wo mu hunu ye wo mu kwete bie no ne esi ye nyina da mo mientie chirechirem mu agode atudwa saya load free kuma sai kwa jira ya hon shi no se bit no one side agogum na aka one side to bia do e se slow down ya bo ne ade go e se slow down out ni de kwakwa ya ba so bitwem nti o mu nyina free kuma sai e kwa jira side na saya no duro no slow down afamu ya wo ye twem e wi ya se trailer bi free so e wa fairly break so I do ba masa o de pija saya no de ko shi abo no so na nyina de da ya mata se phone ya so ki ma ya shiro so pa se ma mu ni pa na ja adum fo do mo ajina so yi ni panwa adi o mugu amanfo kai twemu ni asere ne do magu kira edo mu kugu hospital ba no pa ye ntia tin ka bodi bi ade pe anu no se tra ho bo ho ba ya ka bi bia na ya kina no na ya tina akse be obi tuma twem ti sa yo de o ana we ma be pije ne fri kwa mu kwa si de kwa sata so ma mpo to e road sa yo ne we ti sa yo na number na ne fa 40 Abusia Ora Mole Suleiman wono eye unit committee chairman okopiemu e wo sata so ho na arehosemi esi ye na wo chiremu se sanyoyi commercial kai wono efri ofri kumase ya wode nani achiremu e wo adwura na trailer bi de gbobra wono hye baabi no amaka ni nyina da ne abutu cement ndi egu baabi na enipa du miensam a womo e wo mampa yare sabia na Ajeni Mbwate na oye wahina wasata so wode de ato dwasep ne ekoba ye ni nyina na momo bridge na tiatom enti kasa kase no womo duru wa achiafa wone na mo agbogbra sa na ade akunipa eno nti wo besra ba ne seyie no enipa nkwa na da semim no yenkonkɔhwɛ bridge no asayie nti a edi awu wo pomu hɔ no ye betumi ahwɛ asiesi ya no kwechije no danka mo da kontra ma gaba for na ruta o mo ba kun ha o mo nya hweyi because the way that can see that now we have a year na wa to no bua and in ka ha ne ha kwa na o betina jia enta ka mo ba o mo ni boso ka ne ke so no ma we dia no betina ye kwa say kama kuma ko 10 in the enya to enjoy we didn't say 2 or 10 minutes in 10 Kata miluje omi kisin sunu ita tende tya na mamutina antina fomo ankutunsu kezi ba ko suma pon ko ejia na mi ko do chen sunu ya ko so de bo me bi ho do se na mi ko an kete ko so do to sunu infonsu mu do en ka de ni bi ke de na do so en de si ya do ba fon de en ne ja mo de tun ke ma mon kan na wa mun tin en kiso Abusia nana Ajeni Mbwate wokopiemu e wo sata so ba bia rahosemi esi ya wo no na wayo wahina wo ho no de ato dwase brejeni nyo achia ne pa enti kasa kase ne duru hosa no kasa be dukura eno menya lawyer kwanhia wo sa breji ya hunti ti obesere aba ne sempanfo na won mani mehwe na won siesie e ma adehia oh trailer no so na
Chefam. Yasemo. I feel said your car no pa obia enfrimu no. The dynamics yom ho afofie papa. Atete wo ya ne hwi ye wo ya ne be de hwede aye. Wo twitwa ye den. Ehu. The dynamics se obia enfrimu. Yakọ agona swadro. Na agona swadro na NDC Amanekuo parliamentary candidate Yaw Chris Arthur ne campaign supporters ene Mami Cynthia Morrison supporters enso ade akoboni honomo Cynthia ye mu ye twene condemn ne ni abredia wo kwa independent ya hwe ne ho kakra na wobi ahu de eba ye ekwa me se agona west ho no je se wo mu ekohia campaign sa no de na anibere aba na enu na obi ahu de ekofa ba ya Yewra ata akwa campaign wo banwa ena obehia Cynthia enso nkrofo ekwa so enkeja obi a entwam anano kwasi adai MPP ni NDC ewo kware enya asem ketwa NDC fo firase ho ba MPP fo nso firase esoro ho no mo eba no mu nyina behia mu na ja mu twa mu no mu twi o mu soloku house to house campaign obi akoto na asem entinka wadi enka wose ade no bia enanka esi obi ankoto na asem na obi a entwam kai de hu ya ne se tuo akasa titenti ni pensia na sabre womgwa yaresabia doctor for ehwe womo nana kojo asare yamane bonia wobutu empotem honomo ye cheni se campaign wa sase abebe edru ntinze be edru na dru empempon so ankasa enti amanfo inemu ene no a MPP for eco campaign e wo kura fe no agona otenkran na incumbent MP a ono so tiso ene ewo agona wese ha ono ye MPP ni bete no so ko as independent candidate ono so ene ne nkofo so ko the same campaign ewo ekura fe na agona nyakro na MPP for no free otenkran a omodo munye kiremu nyakro tumbedu nyakro mu anajo be 10 o'clock no na independent candidates no ne nkofo so na mu na say o ka mu ka no MPP for ka no fa independent candidates nkofo no akọ na ogumu ba akọ independent candidates no mu ba akọ ekọbọ MPP for ka no na de maintain ho ase bai nti ene we kana we o mu peni pakọ obọ ka no ogumu ya ne say itu ato nti etu no to ya no na ka MPP hanom aguna west nasara coordinator ka no ti am no ka say ne condition very very critical empenifu ahwese o mbetimi agyan so amano asa ba nkoma na se wasa agina na so yi nenti no more rational na no more rational de ko kolebu na independent candidate nkofo no so etu ni mikika wo pe tu ni ne bi ka independent candidate no nkofo but o mu de ne de nsheda nya critical nti o mu gina so hwo mu ina e wa aguna stredu ha nasara coordinator o ye MPP ni na one MPP member eno ye MPP for no na fe uba independent candidate no o mu so mu ye mam yansa wo mu na etu no etimika wo mu na ba kumpo wo mpo de ono so wakọ campaign na wi a wo kofi onam kwa ho a wo kofi ene tuni kan no a ono so ye independent candidate nkofo ni enti wo hwe mu ana se ni minia ubisa senia eno ano ade ne koye no ubisa Cynthia camp se MPP for na tutu no MPP for no so se Cynthia for na tutu no enti se amene wo ka se de se ebetimi esisu dua se etu no atu free Cynthia camp ana MPP for camp no de enti mi esisu de sanse asem ni sie no na de be 10 o'clock ntizi na kwese adansefo ni yi omomo ni sense ma omo keka no na ya tibia ye ka ntidia ye pe papa ni se ye be ma police for aye mu hwehwemu na omode baby bia etu ni tufiye no etinya den aba ebisia no pay de ye nti bibia se suspension ti bia suspended the campaign na se bibia sa sisi a ibetime disi bia se campaign gina mu because enche e kwakoto aba nti se we be suspending the campaign there a bedding campaign jiremu pa aka 39 days entinya de obi a suspending de ukodi politician bi achi na upra wonya campaign mehwe wa yaresabe obeto aso ne campaign sanse bredro ni de yadu bunu mu pa weyi eye de asie ewo agona west eno no make se ni pensia na wo mu apra campaign manager de ma Yaw Chris Arthur Haruna Rashid wono so etuo akanu na yetwa so dia na yekọ mankasim afa shekase bia wokopie mu ewo hwa adehye ewo hwo no edi eye odambia festival no na ekoso emasabre ya yekasa jase hene ya wo nkusukum na nanom atra nkonya na na ato ginam watotuo emasabre ya yekasa die aka owura baako na nanyina so nyina da enese ahini ye moment me ho ase ewo hɔ na owura ya etu aka nui wamama ne wonne sa afahye ye babekɔ so wɔhwɛ no ama hɔ
omu ya ne se wodim frimu osemi frimu odimu a ana ebufuo eba ya jase hene kofetuo wakoto ya sabre aka no ema sisia no owura kwasi wafrimu ya ne amane boni ya buajan ena ekopie mu ho ene wonum arehosami si ye wo hu bie ekasa ye no de to wonanim se ade no wamma be hyase dada no na jase hene de kokobo ba ye se womu wa afa no a womu ne womu nka no memo bia ansi ase ana kwase de wantie futuo ya wo bedi muo ya wokoto tuo bo no ya sabre ya ye kasa de wafri mu jajaja nanso na busuafo de ato dwa se emfa ho ne de si ye biada enam so ma won mode hye no afri mu no wobesere atentene ne anya adwuma mumientie ensemu bia wode ato yanim ena mu de mu to mi ka fia le kono bi so de e ba so what we shoot to be we shoot what to wanna mi ka ba ko si mi cho me brother na ma mi abre what them over 90 plus yes how easy ya fa ko be dia la ya o ma yin won na the shop o ma yin aji wanyu ato e mu to ba ta na yin to man san on na la na ko ti aji kwa yin fi ende si wonja wu mu na enyi won na ni wa yin na ro ku te wa yin di abata ka hande na 10 million ejia ko fo ni edi na chiri anu ni atoto na gba tutu me brother awewi what was all gazette mo kuma se da uma che no one man yin ya me de say ya da pay for was shoot to make bread and I touch na mo jina bo haro do no shoot no e dia de say na touch na mo shoot it be better brand need to stand your say that's the brand it be brand it be project no one kasa I touch na we go to black my yin how to be control I am like my ya me say my yin go to be the na ma touch na mo to be the na wa say na mo na ma mi we ko na da sayina kwatutuo ewa afashase ema sabre kwasi wafri mu na busuafo na wote sa woni amane boni ya abo agyan kasai na assembly member wogina mu ema dehia wo nkusukuma batfo empesua so owura ekwo enchel enso edi ebi atato abusia ya bwa homoden se ye benya assembly member ne no yenya mumienti dada anto bebeyi nti gano oli be na to chinam oya na o ha ose oya moku nti oya moku na no se dazi mu dada no shooting no ama aganu so ewu de hon wa kwen wo odambia na aka for the mazin ada ba awe minyu wa prema disi wa fa na ato Nino apima enenam menema yefide yebede enti emere duan no poketu olokuweti ankweti na mopu no metu no do ometu no ankasa kono buna jonte emetu no papa man no kotowe tibeja metu no oloko era lo last ndo pon wasa akoketu era lo last ndo pon wasa akoketu teke no no apeti ya wojina wan kashe apeti ya wan kashe le ko washe apeti yin pelego apeti yin pelego abusia assembly member wogina mu ema adehia wo new nkusukuma bato empesua so owura ekwo enchel na wote se wodi ne siye ene ne kwakobonsam wodi ato adehia nyina da anima posifo so womonkeka womo na atentene ne enye adwuma ewie yenyina wesu na nsema hodo eboaboa no de bra mu nyina da yemfansi ewa ha samfo panyini ofa John entwi bosiako labo papilo ene boye chidom enoba afia aboajo wasa kwode samo eja sam kwame abo ageni boaten ena nanapia wonu nyina eye aboafo ede ema ima adaro ma Facebook no so unya bi ehweye ye ne ebehso momidin mami adwoa nyan tatando menin afihima ama efriye ama ye kono birthday wish bako ewa happy birthday way ekọ ede ama Richmond Boaten dodo na efro darling boy o Canada we efri wunua ba Mary Boaten ya wosua de ewo akantana pia minka university ewo Mampong wunua ba Mary say rich baby awo bia no erade enhira busua no wo nyina do enunti yenyinam na yema awoda pa happy birthday to you Asem Beba Dabi etwaso
Apomodin mapade enoane hepa plus mixture. Apomodin mapade enoane hepa plus mixture. Unia, Pavi, and a black smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixano, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranums. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawan in Fiodin Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch say perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai, Abua Wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai, no dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books PAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, Nina, a free basic 1, equally basic 6, English, a free basic 1, equally junior high school, near Band combined store, or Nina B, English, nom, and maths, nom, me say, books to be anywhere, perfect series, any B, na GS, any NACA, and so I'm a prover, into a batter Pian Kotobi Maneba. And that's a way, dear, so could be crabbe to me, I could chew, I could tongue, how many students who now, and look at dear, what tip one to say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master kuswa e here wamomua e to phone kwa putuaja station wa enkran down so mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade enoane hepa plus mixture. Pavi Plasmox hepa plus mixer to 2 malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie hepa plus mixer enya adwuma ebeye woni paduan mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hu hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. She wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and ye won so wo ye Hepa plus wife na abo no. Hepa plus mixer ma je duro di pa. Pavi Plasmox and Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na herba shop atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer and mapobudra mapa. FDAG Jordan Kratwayatu. Kumas anke disika koko be ye form ha nyina Kumas nyina se on beka se ye nyehwe. Enti Asante masina pan asese wo sre akane mampani mahama so wonhwenya akwan ne ye no emwaya odima Asante manie wosisi wodi sika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya ade be ya Asante mafe na ye wani so enu ntina wa mampuntunwuma se fata ma Asante memwe ende yi wohwe Asante memu a aban ayi akwan bebre de tintine no abru 2000 kilometers enye nonko wo ba Asante memu a aban dwumade sonko a watu di agenda 111 no ayarsabia edunsia na woye ho adwuma na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma hwe Kumasi International Airport and a free SHS ya aboa awofo bebre hwe so na to ababo ho ban to abama number 1 to mabaomia adofonom ebusuafo etiefo mechiachia mo nyina sa brei October bosome mu ne da so wo yi o na me bisa o se wa ma apomodi adwuma yefo asoso onufu mu emiemia onufo no ahye se adwa foforo bia nkose baabi a ebetimi akoye kokramdwoa a odachen ene na meto nsafro bosome de toso aduasa mechire 30th October 2024
bukuada edi yanimu ye anopa no nwotwe kosi anwumre no nan me hwe wanim ewa yaresabia ewo Kumasi Bremai by Grace Medical Center Mr. bukuada edi yanimu ye yo 30th October 2024 bosomia ye wo mu ide to so aduasa ne wo ye bia bomodia ne pebre nebra by Grace Medical Center my hwehwe no fumu mfama wo siensa kotodwa bisua na ehia se etwa scan a ye betwa scan ne ehunu se saa dwa we de enkoda ne kokram emme ha daache no fumu hwehwe mu yi sikatua bia nim eye free enti obia fa ne ho nsem na emmomo no se basi ye betwa no fumu mu scan dia odofo wa na obetua na so apomudinti anka metufo na maka kire wo se mayenye mfama wo no fomu kokram ekumma no fomu kokram hamma breast cancer tete ma ema efie jija ema efie ye mobo ema so ye ne kura fie timeto nsa de afrewo bomoden se bosomia ye wo mu ide to so aduasa wukua de di yanim ye anopa na nwotwe enwumre no nan ene ebepon by Grace Medical Center yarisabia ewo Kumasi Bremai ebe DVLA office no ose kwadwo area wa uhie nchemu bia frame ewo 0244 97 68 05 misi number ne subio 0244 97 68 05 yebe hwe wanim yedamase. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe. Akusie, Ati. Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o take Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao I just say a man for Kebia Matina oma futri usum say se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepe yempe le no ye de kushina no ne untu tuna no untu mate se wo so betu ama wo atwo mate okay I'm not misanya holding okay mate any and that's it's been to us in Krobea unim do kamen nyane hwe hama no fire no nipa na opata esi jeje baakunya wenya ogina mfimfini nipa ne ye so otwene ho na no sete ade imi anso obeto de ne de damagimani ko minim do timi ye Asem Beba Dabi obeso se me life o wi asikrampo chese be oba bia ampemi o se me krampo na afono me se oje menene ntamu no twe na obiti ne ba bi na se oba bi be wa amedia e na obedamagime obedi medam samum na opeso ye me so opomani baako minim do timi ye nti oyes anu a wanti manto na mhu se ko to abome be fawo waso ntema damage mi sisi ye ana me ye na me so ne nsa na me gin hama nti ne won pese obegem nti me ye hama ne se jem na hama no ano no fa ne nan enim ne kotodwe anim on se me ye ne sei jem ne fa ne kotodwe mu ya ne se opegya nei ne skating sei na ne ha no awotre mikura mi yam sheme se ama waya am wo plan waya ama me plow because minti min plan say that se ayon se me de shishi no on the ntronko a me sama o sika say 35 million don't go into my house to stay again so take the 35 million to hire another you chop that money you going to still stay in my house I don't care because of my babies stay by you you don't like me in the house me ba house wa now di matem say obey de ofia de opa be ma ha biem hu a ho krampo ye metan they say I don't care you talk to me what they anadu bi me me dala ta ko eduma eti me ba ye no
na me se me ku ka trasra me se bi ku no so a don so ku ana me ya don so ku ku ni Asem on kana ku ya wate me na me to me ku ana me desra OTEC 102.9 wa don so ku ni na die nti no odwonso gu wunkum na wo ye dan na hu se dwonso de wonkum nim na just so akwa just so ku ma ti wada ma hu ya hu se just so enti wo hua na wo hu ye me ya me de fa na ni mo me bi de fa na ni wasra wo yire dwonso osre yaw me de bi fa na ni ana hu se that don't stand or their friend ko unim so unim ya panyina twempena unim so omo nso ye anuanom nti die ne ka wo se kose ne pe na ka kire me se wo me pese me ne wo da no no nso te ase die ne ka honamakono honamakono na wa anwuni anko akiri se sa honamakono no ebetumi am wanya asem medwene ko akiri na ne ye de na akoye honamakono medwene ko akiri pa wadi akora na sign almost be say 8 years. What do you say? 34. Akola no ka kire o se sa bre na wo kofa no ka kire o so gu fie say. Me plan me ka kire ne say oyanda age. I me ka kire. Abusia bi dipe eye me ni ntem asem. Wa wo hunu nyansa ka kire akola ne say oyanda age. Na wa hunu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no. Wa wo san ti ase kofa no sa akola na ti ase nti. Na me ka say. Honamakono. Chef am shemu ha. Me bun kotodwe e pabra kwasi a che so on me bone nche me. Nkwasi asem na medi. Wa hu so odi nkwasi asem. Aya na na. Etu wajimi ana wunyimi. Majimi pa. Ade we en wajimi ana wunyimi. Majimi pa. Wo ya kwasi ana anya kwasi a. Me kwasi ampanyi pa. Utulege. Aya no munsio. Do munsio. Ile. Okay. Awia yi odoba nkoma nyame ayeyie enka udin.
ena wiai odoma nkoma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no arofo ne ade hye awiai yebema yenho ye hyiehia yebema yenho aha na yama yenho nso akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ene eye adwoada ene ye bosumi dui ne da etoso aduonu wotwe emfimpinu ne aduonu nan mu ene ewe ene awie yasen hia bio ebre na so ye de Asem Beba Dabi dwumadie no na eba abesom na dwumadie a ye die da biara da ye ka de kiradofo atiefo ne ade hye se ye de sua de ebre kro na mu no ye de kire ye ho nso ade enti na awie ya ye hye yi nokre baabi biara owa utie yen baabi biara owa ohwe yen ye ba besua de na afei ya kire ye ho nso ade na dwumadie a ye die nokre ne se ye live ewo Facebook ne so oba Facebook so a hwehwe Otek 102.9 FM so oba Facebook ne so a hwehwe Otek 102.9 FM now hwehwe na so huna wadama eya ahye shema wunianom nya adesuane ade kire dwumadie bintie shema wunianom enya dwumadie bi nso hwehwe ebre kro na mu no comment bi a wo no oba comment section ho a eya afato ho ma yen yebe kan no kama wa afidikasie iso ama obi biara nso ate wonka ena awia ba bi a wo hwe yen firi bia no ya hye shema wunianom nya bintie na ya wo comment nso o de ba bi a o de wo comment ni free ba no faka ho bi na fato so na yen kan na yen hunu sa wo nso dwumadie yi o kan yen ho ena awia yi ye wo Be Love Radio for sa wo ba Spain abuchima ni mu a Be Love fo abode mu abiebiem ya adwumadie ni twagu ho ye wo GN Radio fo eno nso e wo London abuchima ni mu sa wo ba UK ni nyina mu a ye wo Patmark Radio wom ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Breni Radio ye wo Sahara Radio ena enawie onum nyina nso wo UK wa onum tie yen afei France eye Paris pe ye wo Kings Radio eni ni TV eno nso wo ho eni ye wo Dachi Hima Radio eno nso wo Denmark enawie mu amohwe yen na mutie yen free ho nyina no ye mamo hada mo ase eni ye wo Rakus FM eno nso wo Belgium ena Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America bruchmani mu onum nyina nso abade mu hwe yen ya onum nso etie yen enti won so de beba o comment no ye beje na ya kan no live ewo radio so ama obi anso ate wonka ena wie Sandra Kisiwa osina na ya Krobea Asante good afternoon dear ompo no emute se nyankopon adom ye ho ye pa na nyankopon tonko so anu nhirawo no onka won so ho ate mate ya da won so ase ate Sandra Yusuf Islam achibon kanso nie ono nso wo Bahrain ena o se ya Krobea Asante ya another fresh week ye se nyankopon ni nhira na ho bambo ene ne nkwa husan sa Krobea entonko so anyamokase ye wo Perry J's Fashion the CEO himself Stanley ene o se ya Krobea Asante na wie sa wo ba kunsu a yenso ya wa ha na yenso ya gbade mu ha ena odwumadie ye tiew akra ye san so hwew ena wie hati maame ya ono nso a join show no live ena o se ya Krobea Asante anyanyambia woni abusua ni nyina mo hote sei obade a chiame jataba ene abrewaba kofitwumasinom ye nyina ye ho ye nyankopon ya domunti o se akra na United States of America yenso ya bade mu han ye tio Young Rich GH and was say how are you dear I am fine dear ye nyina ye ho ye nyankopon na domunti okay ena wie adofo ye bema ye ho ye hyiehia ena wie ye hia se ye ba besom na soma ye ba besom ni nyina no adofo ensem a eba no eye nsem a sebe da bia ye kan wa afidie yi so se obi kotwa ho ene ye hwe ene siesie ye de enti se wote se obi ato esan bi mu obi nam ohaw bi mu obi nam oseye bi mu a enye sere na obesiri nipa kro
enya twetwe na emom de obeye eye se ubetie di ato nipa na ho ubetie na wo de atu hofo se beye beboa wo ewa akwanuasa ahodo nyina mu ena wiei oba de echi ame ya hyiehia ya eja akra ohun te sei nyankopon adom ho ye pa akra na nso so nyankopon ni adom me nso me ho den ye de nyankopon ase ena wiei ya hia ye ba besom sa na da bia se hia sei a asem krope ne ye ka se ye de adwuma de yesua de ni asan de akire ye ho nso ade enti ene ye ba be ye sa na ene papa bi na namu ye ena wakwa akohunu kosua bi na kosua wo kohunu ye no se na eye okodie kosua papa ni hunu ye no o se na kosua be nie wafa kosua no ya wo de akoni fie o de koy no o se da bi kosua we de me no ani kire se me hunu kosua kro enti sabra ye ka se na nakokko abu eno opagya akokko no eno odi kosua ne hye na se sa akokko ni mutu so nka ne kosua Asem Beba Dabi good enti okodie kosua akwa akosha akokko ase afrankokko nkosua ya sese ye ka sei akokko ene butu kodie kosua so enkakra ebraso se enkosua ne papai ehwane na yehunu de deba enkokko ne de pai baako pai mienu pai miensa akokko ne kosua ne ye nkono ni nyina pai yehunu se ye nkokko na ka okode ne de no na akokko nda so butu so se da bi won sore so kire se akokko ni nimse kodie kosua no kanin kosua ne ho edi obatan se nkona pai na kai aka baako so obejai sa baako wei pa amenu nso akam wabra enu nso ntumi mpai e ma ye nhunu de de ba de onsore enu obutu so abotre enkakra ena kosua etosudu pai enu nso apai ne pai ye no ohwa na edemu sronko e woni manimu akoko wura behwe ohunu se sa kosua no enya akokko na emum eyabo afoforo onyini ne yebehu afe yabo ani gusu nyini ogusu nyini no okosere panyini bi se panyini ei brada behwe ade mame mekofa akosua we wo wiram me de abema makokko ahwane ohwane ye no abo a mehu ne ni ozo ojai eye kodie okodie aba behunu ne ho ewo nkokom sese ye ka sei sani akokko bia ye ma ne ba no ohwete no abokwe na nkokko ni nyina betwa ne ho asia enti Krobea Asante kotoko se akokko ba tan ne nim de ne mabedie nti ohwete no atwetwe nuane no nyina de ama ne ma no ode ma okodie ne nso ka ho bi kire se akokko na hunu ne so ye ne ba nanso wafa ne so da musronko enkokko nka ye ni nyina nso hunu abo akode ne se ono nso ye wonum nua enti o magina tum enti de nkokko bedie enu bi na kodie die ye de ne ekọ ye de ne ba na wonum nyini omu nyini no na kodie hunu ne ho soronko se se ne nkokko tie yi se me hwe me ho a matabu ni mu edu se me pagya matabu no a ase de me ekosoro nanso no aka ne ho atwom ni nuanom ntumi nya saa enti ane obeto akoso a ni nuanom aye de wonom oye na dako muntio okodie ya wa be frankukom oni na nuanom ite omo be maso a no omu hunu aboa kakraka bi a magnificent one ya na tabu no oto no sabaw eno otoko eno okodie no a be frankukonim no ebusa omo ne na bofu pam ebusa ne se opanyini wadama aboa be na akoi ne ho afeo eno o se hwe okodie no sa aboa wei ono ne diwie mu so sa aboa wei ono na yaboa na tabu mu adu sa aboa wei oni nagro ewa asase so sa aboa wei sa oni ni nya asem kra no a ofaw esesa ne battleground efiri asase so e de ko wiem
enti definitely obe defeat you ose saa aboa no ose me panso o ose ai oka saa no enu omu nyina enkokoma na ekọ enu odi wo machi enu omu nyina san koi aboa ne hunu ne saso obusa ne ho asem ye ka saa aboa ne ho asem e de kire ono nso ye okode ani bio nanso enso ye de se wa behunu ne ho won kokom enti wa fa ne ho se oya akokọ dwene baabi a uhunu humu sa odwene bia uhunu humu a ebe kire wanam won sese otu oba de Krobea asem nie mo akra ketwa bi mo de kasa mo de kasa ya na nyankopon ase na ya nchia yetiefuo enyina akra wasem a wo kan asem a emu otu na baabi a me so me de efri ene se Krobea Asante kotoko se kusi odane ahwe akra no a ne dua de epoma no saa nso na se dufochie da nsuo mu dadadada entimi nane odenche emoja emodu oye de benya emoja ne emoja ewom kodie ekosua ebehye akokọ ase ema ne hwane ye ema ne bedane akokọ nua nanzo so na kodie emoja no wom na kodie ntakra no wo ho na kodie adwene no wo ho duru baabi a na opese nka otu no wokọ eduru baabi na ohwe ne moyere na ohwe na ano no a wo se ampa ewom se akokọ ne hwane no obefra nkokọ mu de nanzo so onya akokọ nemum obeye akokọ abusua nemum ye ka moja abusua na wonye akokọ emoja saa ne wiase etio enti ade bia wo ye bia ne kai se wo betumi aye eni emoja afofra ase na muntumi nya ade kro enti yeni ayeto ya mamere twene yeni ayeto ye kuro twene yeni ayeto ye ho twene se ye de ye betumi ni broni ayepe ana ye betumi ni biribi ayepe no wo ye de ya oboa you lie bad untumi ne nye peda efri se okusie dane ahwe akora no a ne dua de epoma no ne saa ni ntino moja na ati umu no ebre bia afa nidie eni ebuo ema emoja no a ati umu no na hu se me ye wei emfa ho ne edom bia makwakotomu emfa ho ne sum bia me de me ho akowura mu se ne etie bia emoja no de me ye moja kan ewo saa abusua we mu ma eno so enhiaw efri se na wakode ba no ewom se na akokọ ehwane no de na wone nkokọ ma na yepe na wone wo nam nanso woye de ya na ne ntakra ne na no ene ne moyere no de na eye okode enti hu se ubetumi aye ni abeye bia ba untime se mfiri moja ufiri mu akra me da se Monica sa me da se arofo ni ade hye ye ma ye nyina ye ho akwa aba na anu fiada yedi ho yawo se ye ntumi amfa dwumadie no amremo wone kwan so se ne nete nanso mo anitua se ye nhoma mu dwuma ne yedie se bibi ye kwe na wanhwe e de asem kese ye beba enu nti ne ma ne ba ne saa no na wie yi hia yi na anu fiada na ye wonkomo bi bo enkomo no ejina akwada bi a ne nana ede no ba ye nim sebe nanai ede ne nana no eba ye nim se ote ne nkwada abrem ya wono a na atete akwada ya ama akwada no anyini akwada no anya emfie dunan ya crisis pieces ena akwada no ugina kwabena ni akofa akwada ketwa no anyem no wonyemo no a ono a womfie akwada no se nkuofie akwada ne kura na nkanya asem o na womfie akwada no bewo ne nioma totom ni nyina da ne boache bidin nti wote ase enwiete ene ma ne ba ha na asem wei eye ni tofu abom ene sabre ya ye kasai sani asem no tie no ankasa no na mo obo ade a kirem we ye ni tofu abom na owura no a okonyem akwada 14 years na ye de akwada koduru hospital owura ne ba ene de akwada ne ko hospital
ɔde akwadaa ne kɔ hospital no yɛbusaa ne sɛ akwadaa no ne kunu wei adi adwuma na ne kunu yɔ ɔso ɔyɛ drɔbani ne kunu adi mfie sɛn ɔse ne kunu akwadaa ne kunu ɛwɔ mfie dum kono meanwhile wo saa baayɛ yɛ a wode saa akwadaa 14 years yi ɛkɔ hospital no o papa ɛna anyem saa akwadaa yi abaya ne nso 25 years mfie aduonunum enti sɛ wo wɔ mfie aduonunum na wo papa anya mfie dum kono a hwan na wo hwan ɛna wie yi saa asɛm no yɛbɛkɔ so ɔbaadeɛ akra onim sɛ kwabere mpɔtamu bi wɔ hɔ a yɛfrɛ ho sisirase mate ne din na awerɛhosɛm bi asi nea mempɛni bia bɛyɛ na wɔtwe mu nie akwadaa afei no awie junior high school transformer mu power ɛku no ɛku no wɔn bi si yiyi results yi a afei ya na abɛyɛ o yɛsie no my god ne maame ne papa ne fie ɔno mu akɔdi akwantuo ɔmo wɔ hɔ ne yɛfrɛ wɔn mu abɔ wɔn sɛ mo ba no amane nyɛ dɛ light yɛku no adɛn nkwade di agorɔ wɔn bɔɔro akɔ ka baabi ɛno akɔ fɛ dua wɔde tentene yi bɔɔro no de ama nkwadaa o na sɛm nie asɛm na arɛ hɔ okay miɛnkɔ na asɛm ne so yo akra pushimi wuram akra yo atiefo sɛ mo bɛkae a krache tie wo kwaadu a yɛbɔ wo tie ebedi anim bɛ ne pa chaw tobo yo case number 1A enye bi 1A case yo. number 1A me ka se bi mi sa na de ne A na ne ye bi there be 1A2 ayo we ye A2 Asem Beba Dabi program versus Papa Nkra ne friend say dear latte Kwabna latte Joseph Yesu papa say case number 1A2 Asem Beba Dabi program versus Kwabna latte aka Joseph latte prosecutor obade prosecute him fane kwa du bono yo tiefo owura ene de ya sesem wo ne ya de kwa no bo ditie ya wa hanom na papa bi baaye se ne nana anya mfie edu enan de ohun ya ne se ne nana ne so wakosra ne maame aba akwada ne baaye ne nyanya mu ne niema mu no na asesa wo ye hwehwemu a ne se ne nana no wanyem wode bo akwada no ama akwada no ebodin se eya wo wura ya ene ye ne wahie yi wo na one nanyem enti wo ya na adwen se da bi se papa panimu akwakofa akwada we no ne nanyem de ya mentena ho me de be ma posifo na mra ne nadi oboso a na no atrufo bi tiye ena okobo wo nua pani bi amane okobo na mania pe ena wo to dimrika ba ye na nkotodwe krokra eja dibem mesra wa de menua ne ye no anye ne ye we de efie ni fie se wo chi ne tuma ho na behwe wo nanan enti wo de be ya ye nya na fisem meka a kire no ama na hwe no owura yi se eja wo no so mu se wo ne mu ni asem agoro ede nkwala ba fie de enya agobone enti obejae afe de ne na ye nya bosome de edi nkan bosome ne etoso bosome ne edi ho sa ade be bosome be se enso ko ne nwotwe de tia ne tie o kire se o ebire bi ofa fon freo se bra akwada ni sika no mfa nko ayare sabia wo se akwada na ntena wo nchen na akwada na tu akoba bi foforo ne de usika wansi di kura nko kopem se akwada ne ba betena wo nchen se eyire na wa ba be somo wo se eyire enya sa akwada no onhwe no wei ena ode beto ye nimu ene yanso ye toto akwada na no court fra akwada no busa ne se na wo ya akwada bone sa Asem Beba Dabi court na wo ya akwada bone sa o papa nimpon ena akwada ho ma na wiwo akwada ne se akoba minima amaye o
me wo ho ana papa yi eba efie me ni me nua pani baako on de onya be mfie dunson ti on de nani afi ana oba ye na so me ni mu nyina eye ekurokuro ana efire mo nana me enti mo sori ya mo mra na mo mesra me aduane a na ma be no ana agya akora menya bi adi ni nyina ya didi ni adidi ye ho nkomo ni atoto anansesem a na mo asua bi na mo kɔ enti firi ho no ye kɔ ni akɔ no aduane na papa no ye dibi ni aba ni ye dibi da bia saa da ko ye wo ho ene wo frɛ ye sɛ ye mra ye kɔ ye ne waka ne hu wa ye ne hu pa ase wo kwafa me ho ene wo se mu bedidi enti wo te me dia ma ame no ena me tena agye sɛ me bedidi no a ene wo soma me nua pani ni sɛ won kɔta ade mre no oh afa ma hu de ye me nua ne sɛ me nsa gumachi krikra kyekere me nsa afa wa kama to ho me shanda nika na wa wuro ne panty ni nyina bom wa twedro so no ne anda nika ni nyina bom at once under one wura wa kase wa wuro no baako awe a sa strategy so etasi wa bra obi a o yiri obi ni nada because wuro baako ni wie na nya abotre se o san ba wuro baako na wa hwe ya na anya yi to wasa otwini mienu nyina ebom at once tudo hu ya ne se wa twe wo yes wo teatea mu anu abona no so ka no tum osidi ohun ya ni se be ma ni bi se ni ba bi penyan tentem because ancha e cha onua pani no e ba bi pie so no so de nani afi penyan we papa hey wa wie ena ja o fa na yi sorry osidi enu nu kra wa ntime ani bi ena aja onua ne ba e wa ntime amana mane okon fi no ko bo o maame amane se de o se ye nana no aye mesra no wache me ato ho wawe me kwabna late awe me de odi ayamini maame ne so wanya hwe endi akwadai so o hwa no hu se ne ho adane endi o maame se anya hwe ni nti wono to o maame kra wa amana mane ene o enkrofo bi o no mbo fipam na ko bo na mane se me kosra kwabna late no wawe me no manyem eno am se no wabona mane o se da bi eno am se ene ko bona mane eno oni onua ne koye okoye eno o se nana kwabna late awie na awie me no manyem o se ho na papa ya twe aba wawe ama results aba papa ya twe aba si na o tre ye ai wa pass na nie shiu no dia ba ne twe akwada se mo ko fie wanka hwe enaja o san call back baby na ne nana ne bete ne call ne nkwada abremu a obesra o maame a obenya san kwanhia yi ehodom na o san call ye enti ehodom no ena nana iko hu ya mfitiase na ye no o frɛ no e de to nanim anka o me ache na wa me anche no akurai ebai e me yetoto na no e ma ne kan ne sei e ma ye frɛ o panni kwadwolate e wo afidie yi so kwabna late e wo afidie yi so sabre no so na wono ane baba ko agye atum se wode awurabai ekọ ahosopete ena wakwaje card ama na card no so ene hwe ya yehun se akwada ya nyamfie dunson wo card no so ena papa yi so emfie no so ate aba edunkron wo card yi so eno ne frɛ papa no ene ebusa nse papa wa nyamfie sei o se manyamfie aduanan num 45 years sa na akwada no so wonfie sei o se minimo ene asiyo se wonim se one na anyem de o se ane adenti ena wonhwe akwada no wo se wa wonim se hade ba de ene yekɔ enti sikasɛm so ho den ene ade ene asiyo pam no twa no ni nyina nsa machew asɛm we enye telephone so nkomo enti yehia ofidue mu ha ɛda sei na anu fiada wo bai obeduru ya na se nyankopɔn se bonsam o afidie ti ko he we dia na ya bonsam afidie ti kro fridu mienu a ye kan news wie ya pɛ na afidie ni ti ko he ana kwabra do na ti afo wodi ni kokro moti atim hanya ahadi ontumi say andan adabi ontumi ai ontumi kra ena afidie ti ko ye afidie ya ma na aboye no me ensan wa na afidie mai ene ko ye enti etu hye se enedai ena kwabna nso emra no me kire ne fam se Yesu papa edin na wafa ato no so eho amane bo no enti ne ena akura ye beti mate
Arofo akwada ba ya ketewa ne wa ha. Akwada no nana no wa ha. Ena Joseph Lati enso wa ha. One ne mpanyimfo a ombija no omo wa ha. Ebenezer Sapon be hu so wura onso wa be wuram. Ose akora na ho te sei Nyankopon adom eben me ho ye pa ja Sapon Nyankopon nhyirawo. Doris Bobie ose asem no bia no hye na nakora bia I'm believing say nya nokre papa no be deny say nya nokre say bia nyo na anyem akwada no just 14 years. Hey, classes aday Gladys Mensa and was ya Krobea menso me wa ha ene yenso ye betie papa ni nkyiremu di ono nso wo no wonka no nkyirechirem na yenso yente Kumasi Krofrom na Krobea Ebenezer Sapon menso me wa ene wi ye bo abaso ene wadwuma pa oyo akura me won kran ye fra me Steven ena menso me hwew Nyankopon tonkoso anu nhyirawo no onya okese abaya brawanim na osisei o hyempanyimfo gesi onya akwada bio ohote sei ne kasaguha aha beha na kasaguho ohote sei amiado good ezesi aka krabi no awo aka krabi no awo now wako traskan ko chaba akope ti aka kire so yo ba na bema to first born or bema o ka kire m so wo mfie sei 14 years mompagade ne nkosoro kakrama no na onka sengu ho aha also was say 14 years 14 years hefa na oti ansa na woko baabi a kwamna late motie no abonsuaso oti abonsuaso ho na no na nate tepa abonsuaso ena baabi a o maame woni nso ye frɛ ho sei junase ufra bonsuaso kodwunase ne mutwe kakala na ukodwunase se wo koye dai me ko maame so no na nete wo ko maame ho koye dai am se me ko sela na so ko srado be ma na one ne nyem no ye ne aye me ma wa ha nyina no we patoni oni onete wo nchen papa we na ne wo daaye no papa we na nyem wo no o ye sure onie kwabna late na ubon o se friend late na late kwabna late onie kwabna late ni nie di obo ni din ni nie hefa no ne o dai ni jalo se we di amante kitchen ejare ho no ne o dai so so onie kwan be no fa so de o dai kan sa kwan no o kasi ya na nanu nti ya manu anu aduane man tina da bia ye ko na eme bia ko osuma munya ba ko no anu no chechire mensa ko machi no kata ma no me dai o chechire wonsa ko wachi e wo jaade ho na o te fom pacho dabi enti enya kete sokora na o de o toy ayata tete fokete ni bi nese enu ne se jaare ho ada pacha tete kete ni bi se jaare ho ese ho dada na se oba ho nti no ode se ho pacho minimo enti na o tete kete ne so na mte kunya so enu obeka wo to tete kete ne so pacha enu o chechire wo nsa ko wachi pacha enu one o dai pacha enti wo ne o da mpre dodo sei mintimintile ubetumi a kire nya manim obe yamambuafu keyam de bebo wa hado munye kenketo a wo na na oba wa me kan kire me wo me manim se ba ko pe no ne o dai enti wo ne o da sei ba ko so te ha na chese de wo ka kire so ne o da bro ba ko meboa kanyame so do kure entwantro sese wo te ha enti wono nso betumi akane no kure bie wom e de akire ya ama ye nso yahunu one o da mpre dodo sei miensa
utiri ho soro ha nye Nyankopɔn na ba mamia na nyem na ya ba nipa ngemetimi nsa de ahwe wasum wo papa kokora te sɛ me na no wo abetra manim wo twa ntro de akyerɛ me wɔne wo da dodo sɛ miensa na no na wonte ya no obɛka kyerɛ yɛ sɛ baako na ne na nani ha bi enti na no ka kyerɛ me sɛ baako na afɛ di adane abɛyɛ miensa ha okay first one ne de wɔkyekyere wo nsa gu wachi ɛna ɔka woto tetekete so ɛna ɔne wo da wo ejade de ɛtɔso mienu ne nso kyerɛkyerɛ na wanfɔ so me enti yɛ dai ɛno nso kyerɛ me mu sɛ we de wo kodi no hu ɛna wakyekyere waka wo nsa gu wachi ɛna waka wato watwe dross ne wo underwear ni nyinaa afra ɛna ɔne wada second one ne nso ɛyɛ dai de no ɔka de yi ɔka ma metias ɔfrɛ ɛna ɔka adeɛ ɔna ɔka ma metias ɔka adeɛ na wote aseɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔne mbɛtena na me so metias ɛna ɔyɛ dɛn na ɔne me dae ɛno nso ɔde wokɔ he ne gyale hɔ a ei ade wɔni dan da mu anaa ɔda gyare hɔ a patɔ dabi ɔwɔ dan da mu patɔ na ada no wamfa wankɔ ne dan mu hɔ yima no ubisa ne sɛ na kwabena ada no wamfa mankɔ wo dan mu hɔ na ɔde bibia ye gyare ha ya ade ntia wambusa no ɛno nso wukodi diɛ mankodi hwe ɛndi ɔfrɛ wo na ɔkɔkɔwe wo wote aseɛ nsɛne sɛ wate aseɛ sɛ woyɛ ne mpena meboa yima no hana na wate aseɛ sɛ woyɛ ne mpena meboa sɛ ɔno da first one wie yɛ no ada no ɔse asɔ ne dem wankasa nkyerɛ na ɔka adeɛ ɔno da wie yɛ no first one na ɔka adeɛ na kyerɛ wo ansa na wokɔ no wanka hwe ankyerɛ wo wamɔ wa no anka ankyerɛ sɛ wakɔ amenka nkyerɛ bia dɔ kan sɛ manka nkyerɛ bia nti wokɔ yɛ no nso anka nkyerɛ bia me ma me nkɔ ameka kyerɛ ɛna ɔsɛ wawe wo kora ɛnyɛ hwe mate aseɛ ɛna wanka hwe ankyerɛ wo nti tam bɛn no ɔfrɛ wo etumi se wo pɛda nkasa eduru 3 days no ɛna ɔfrɛ wo ka adeɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me ɔne mbɛtena na me so mete ase ɔsɛ wo pɛ wɔ he ni jare nanim hɔ sɛ akwa no ani ni jare hɔ de ɔyɛ nneɔma paa ni jare nanim hɔ a na ɔsan frɛ wo kɔe ɛna ɔfrɛ wo sɛ bɛyɛ biribi ma no ansa na wokɔ ne fie wɔ anaa ohun wɔ he na frɛ wo kɔ gyina ni jare nanim na ɔgyina nim hɔ abɔnten hɔ na ɔfrɛ ɛna ɔfrɛ wo okay ɛna wokɔɔyɛ no ɛna ɔsɛ ɔpɛ wo ɛna wote aseɛ enti saa de na ɔsɛ ɔpɛ no saa de no a na ɔsan akɔwe wo de ɛtɔ so mienu no saa da na ei moma yɛ bregu saa da na ɔsɛ ɔpɛ no wo de memfa nsɛ first one no de wɔtɔ mo na ɔyɛ yere wo ɛna ne ɔdaayɛ ɛna second one no de ɔkama a wote aseɛ sɛ wo ne bɛtena no ɛna ɔsan de wura ne gyare hɔ ɛna ɔkɔyɛ de ɛtɔ so mienu okay deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ne nso saa sɛi adeɛ kyee no so saa na ɔyɛ wɔwe wo second one na adeɛ kyee no ɔsan bɛwe deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no ɛno nso ɔfrɛ wo sɛ kɔtɔ deɛ ne berɛ no anka sɛ menkɔtɔ hwɛ m na ɔka adeɛ ɔka kyerɛ me sɛ membla fii ɛna wokɔe ei ɛgyare biem wanfo ankɔ dɛm ɛno nso wokɔɔ yɛ na ɔde tetekɛtɛ ne sɛɛ hɔ anaa weiri a wamfa keta ansɛ hɔ hwee nsɛ so tetekɛtɛ rɔba kɛtɛ no dabi ayɛ sɛ yi papa kɛtɛ ne mi mmara kɛtɛ sɛdeɛ yɛde hata kookoo ayi ne bi no mmerɛ kɛtɛ saa kɛtɛ ne bi ɛno so na na ɔfa wo ti wɔde sɛ ni gyare hɔ na gyare hɔ ne yɛ nso ogya enti gya ne ho na mo sɛ ebie gya yɛasɔ gya egya ne ho
ɛna mo se bi agya ɛna ɔno da de ɛtɔ so miɛnsa enti de ɔno da ɛtɔ so miɛnsa no ɛno no wankɔ ne nkyɛn bi o wankɔ no ne fam sa me ba no aduane ye nyina yindi zo me onyi mia me kwa ka kire no de abatwa miɛnsa o meto onyem o ye no na akɔ ka kire ne sɛ de ɔyɛ ye no resource aba manyem ɛna ɔde abatwa wo ada no ɔse enye ɔno a wanka no ka de waka kire ne sɛ no de abatwa miɛnsa sɛ de enti sɛ de gɛ ne wo obi a ne gɛ ne wo de ɛdɛn no ɔde abatwa wo de enti no ɔde aba ni twa wo ɛna ɔde aba ni twa wo na ɔyɛ ɛdɛn na me kofi usui usui patan usu tiatiam usu gumu patan adenti na na usu so de aba ni twa me nti de enti na na usu na ya oya ana sɛ wawe me na me manyem na mbe ka kyerɛ me boy ne ho ɛho yaw na odi su de na ma usu ɔde aba ni twa me ɛna ma usu ɔhu sɛ ɔyɛ akɔra abɔde obi aka kyerɛ ɔda obi aka kyerɛ ɔda yima no obi aka kyerɛ ɔda ɛne ɛnɛ me Krobea Asante me wɔ mfinhyia aduonum ne akyire me ka kyerɛ wo sɛ wo akɔda abɔne wonim saa wo sɛ wogyina sɛn pieces wo wonim sɛ obi sɛ mepɛ ama mapene 14 years yakɔda wonim so obi sɛ mepɛ ama mapene wonim saa why you be that you chop some before obi ni wadada enti papa ne break you waga sa metwa wo ma wo ono ne de miensa no kra de menye mambumfu mempɛ ne enedwo de me bumfu na no kra de meka de ato wani ase me say papa ne break you pastor Dabi na why you be that patan be ma fauda patan eno na ugina say P5 be ma ne fao ene kwabnalate be fao ne mu twen patan na sa be ma na yede na uja no ana ono ne jao on the jam on ne jao wo yede na ujao me call mama ono nso no wo mfie sai ndana minim nimfie no ono nso te se kwabnalate patoda no te se papa we patoda osu asene papa we no ono oye de adwuma no no so ko school ewe abonshaso no ogina sai form 2 JHS patan ndi no ofawo patan o ya kra bone wate o ya kra bone oba ha ikra de se ni tiri hu ya ye kakra afedi ye tuntum de na ni tiri hu aye no se de mpanyimfo ye wunuru ho na ase obeye na ntiri hu aye so ha ene di oba ha ko kakra yi maami wa hwani ye wa ya de ni tiri hu na ye kakra na wo ya akwada na se won fo so se obeye wo ho akwada na be pre wo ho afiri nkwada yem di aba mpanyi yem akwada P5 akwada na ye shafe ye faawo na wo papa wo nso ye tibon koso akwada 14 years muntie de emraneka se wo se ne pe na akwada ne ti asio wanti asio woni ne da wa fefe no is a defilement. Okay, ebia papa na anwe wa anwe dia panyini tibo nkoso no mesa atwe asan krache ben ya fidie ne mame bra wanim ohote sai amiado me hoye akwada wunim no pacho yiwu onim no pacho yiwu one na dada pacho hane uye tibo nkoso wate men twen san na mnim se nka be yima no se bia one ne nai ne ehu se bia ye ntro ba se one na dade a uye panyini kwasea wate onye me so ate baba uye panyini kwasea wuni yire pacho Dabi wuni yire o maya dodo osai
me mienu ono mo wai omo akra panyini wo mfie sai o mfie dunson panyini ni akwada hwan ne so hwan na anyini we anyini chen no we anyini sno oba panyini no na we wo mfie sai me de minim ni mfie na mo oka kire me ba no se wo mfie dunson oka kire hwan me ba no de ko doctor no oba no kra na maye ne ho adwuma sai owa habi oh very good oba ne was say 17 until let's assume without admitting say am pasa akwara we kura was 17 years na je so no oba ne pe oba panyini no na je so ne pe o meboa kwabena sa one ne pe oya adwuma ben bra wani mpacho mo mehwe latte why mo mehwe no mo ma papa mo ma ne enfro ono onye hwe mo ma ne enfro mo fa mento so na o ma me memra mo ma papa no mo mpe ba bi permanent na mo mpe ba bi permanent na why me pacho mo mra TV ne so momra TV ne so odi ahwehwe Otek 102.9 FM hwehwe Otek 102.9 FM on Facebook akwada no kano meka se ena panyini tibonko so bi nso aye usei entime sa kata to se musa papa no ka so wanya ametwe asan ono nso so aye ntim de panyin kwase akora aka ho ama no enti momra Facebook ne so na momra mehwe no o hwehwe Otek 102.9 FM se yenya nkwada eye nkwada bone a yenwene hunu se nipa no bedru ni mpanyin yemu no oya akwada ansa no obeye panyini nti wa ye nkwada bone se ba de edru ni mpanyin yem nti osan ye panyini bone ewo ho we ria de o shaka kipie to class aka ho okay owura se wutie enkoma mekrach na no ote ha no okwa adu a wode ball ene nkoma mene awura yi akwada keto yi adi a uyi ho ano sei kire wo nso diem na mentie yo papa medase nitie man se abaya no mekwayi wo o kire wo diem no mekwayi wo abunsu aso minimo mo da krokra na akwaba se bebia ekoso ye no mo ben ho eno na banda ka se mo na mere minimo mo enaja ye kwenti o mo wo ma me ho no mbesra me and in case of comedy o ma mama o yari ni adi mo wa me hu de ka me ja na kwasam me ya balan ye bi yire passe me yire minti minya sa ma nyere no na mo ni kan sa na me ni dai na de o ho na sabio wan kan kire me so ko school mi bisa no on go school ampa mi firi bo ma beto no kra no on go school no nam kro mu ha no ne nam he junasi fi na mi na mete bo ma na ote boma afia na me ba junasi na unim se ote junasi ana se na unim so ote abunsu aso da nyina na me se ote abunsu aso no ma me na wo na abunsu aso na unim so ko school ana wo ko school omo be di ho me santin omo ba junasi me se abunsu aso ho no na unim se e ho na no ote no ko school ana so ko school me bisa na oso ko school tama wa abunsu aso no na oso ko school wo bisa akwada yi okay nti kwa be na fa so a wo de say ne pekirikiri mu oh papa me ka so mra mi nim komo na man bai e wo dwena ase ho o ka so mra wo fie emi nim komo aha nti oba ye no to aso o kire wo die mu na me ne keka na me ne ye one ne keka de ai me ne keka ase me pe no aha ana ono titi ase ma me na me ne ye bibi ana dana wone ne keka ye no sa dana na on ne ye bibi oh mpacho ane oni ne ye bibi wa he mpacho me jale ujare uni dan mpacho mo dan na wo dan wo ho ye den oso wonko oso wonko ofeli aden oso ofeli e di free ujare ho ko ba bi a wo dan ne wo no emutwe ana mpacho dai enye kwa eben ade nipa wo odan no animu ana ya wo kwa ye behu no efikasi mu na nyina yete efikasi enti wo so ofere se okọ dem ho nti wo se fama ne wo
o kitchen hwa ijade hwa enti wo de ne to mre kete so pa je nyemre kete na edien ngola kete ni bia edien nkwara kete pocket I dey say de papa no semfo mo de asole no semfo de ya sorry nkramofo kete no om de ya sorry no krase me ya me je frama oso me ho ana na meta da nti nyumre ni makoda no ma nkramokata ya de ya sorry de mo ma bofo mo so no eno so na wo kwa akofa ba papa se me de me to se me da so de je frama o da so de je frama na we mo ko ba ena kitchen hwa oni akwada ya hia nampre dodo sai me pacho miensa kasagua pacho miensa pacho you first wine no akwada yi say wo ka kire ne so omra mianoa mpihu ena wo kire ne nsagu nachi ena wo ka ne to ho ena do nsa ba ko hwe ne dross ne ne anda we nyina fa ne sirem ena ade hye ho ma no nse wo hye no ena ne dae papa first one you nu hunu krampo ba na mayra da oni ni sister nyina ebe di bi omo nko no meni ne kan no san ba o kase mayre na o se first one wo yire no oboa akwara kanokre mansuman sister ba bia omo nyina akoy no san ba omo nyina akoy e no san ba hana utie dai o se first wine no wa anye yire da wa yire me kire de kire so yire no no antie bi denu ye ko no ka si ye no ma ye ko ka no ano no chichire me sa ko ma chi no suma me nua no ka ta ma no ne me dai first wine no patan hana o de mpeni ko misrawo hana obi ama chichire won sa ko wachi mesi den na me ne wada o da me nsa so aba ne Krobea akope nipa de ofuma no so wafum me anchi chiro de biarada me jimu se mafum but hana me anchi chiro na me no dai o chichire ba joba njantu so onye yo aja mini vie kan mafum dada nti mo de oso mo de tum mfantu na atu ntwa na yie nto yie nya yie beto yie wasum na me be sorry abehwe any problem me mami bu mfu ne me se ne Monday de me bu mfu Monday eye na wotwe ahyase me bu mfu sanka na ye Tuesday ana se Friday bia krachi wenkuma sorry akohwehwe na so wo amano kama sorry pa ye ne ho adwuma e wona sum nkoa na sum nkoa kama ye ne ho adwuma e na Monday ntia krache first one no wo chechira akoda we na ndeda wo kitchen wa na wan chechire no papa mpa jo man chechire no wo chechire wo wa chechire wo sai kana mintie ode men sa ko ma chechire no kata ma no men dai okay etiefo moma ye nya analysis and postmortem of the akola na eka no memfa ne se ote akonya so no odi emu ntwa me monko so ntwa me miti a ma enye hwe eye se ye chichiri obi nsagu na chi a se no ye wo se yo sa no ye patan waka nsagu achi patan eno waka wo to fom patan enti wo da de en so wo da won nsa so ana wo da de en so me da me nsa so mpamcho ye nyina ya bi da ye ne wa ha ehwa na enwe da obi a ribida enti enim se ne ete wo ye oba ya chechire won nsa agu achi ene ya ka wato wachi ene ya rew be da yeye o ye mi sei no na me dai tina won nsa gu achi enti na wachi da won nsa na egu achi ni so sa na wo pa kire na wo rew no nti wo te ne de because I yaw Urian so de anka de akwa bi a ode na Asem Beba na no sa asem ne kura ye be ye ho adwuma nche na say hook up for nkwala no de omo ye ne say wo ni na ko hook up no na bi a wo pesa okore no we de secret na mi bi amamo hook up konye nya say mi say obi adwuma
na akoa no na no oba ya no ne hwa hono kakraka anze krache na dan wakɔ hookup ɛna hookup ni no sabe wo se wo mu frɛ bibi sɛ wo yeye yaso mtumi de wo ma no ne wo mtakyerɛ ma mi hu sa de ni bi da ɛna watam boy ne bɛma ɛne sabe ne ntɔhwɛ no boy na nu asɛm ɛwɔ me office wo ne hwa na hono asɛm na me kan sɛ yo sɛ wo de ahyehyɛm saa no wo yɛ no noko no wode ne se no akyire kakra no de mia kwanza dabi wo bra me uze bema okoya mu a okoyam during sex se bibia ye unexpected ye yaw ba ati feelings yira enti so ye bema na ho asore kra adwodwo ena we akoye oba akwada munti o ena o se bema na kyekere ne nsa agu nachi ena ama na da nachi na wo da wachi sa no ye de na bie wa na mu de ne ho sel fa kasa ha aha ordinance ba ko ye dey eba wa ham na je so de bie wu nam ena ye dey no kata ma no me dai ena ode ba ko bie wu nam no na ba ko so won sanimu na ba ko eso me buse esi ubo na sa tam na wo onsa ne we na egumachi na ugina ho ana na woda ho na woda style be wada wachi ena ode ne nsa ba ko bie wu nam ena ode shame sa no yeo no obi de wafa sa yaw we mu oso no ye first one wie ye wo na aka so no ye first one wie no obese ope ono nso se wo no anya first one ya nua ansa no obese ope odinkan se ope e na wo te ase udi nu hu wie na wo kɔ ye onu nua ni nyina akɔ na wo sa bai e no wie wo keta ni so jare ho wani kan se mepe no odinkan ye dai odinkan ne me wo yire me wie na ansa na wo se mepe no obi ayire wa wie ene wada o yire wo wie ye ne wo da ye no anya wo ya me da na mi sa hwe ma anya wo ya anya wo ya onsa na eda wachi no anya wo ya me ya de wo ya de bado ahade de anya wo ya ho ya me ya kakala obua ran de wa ye bi danti ho aya yi ana ye wo ya onsa ye wo ya kire so kan onza gu wachi wa hya wo ne wada ana wa wasem wo san frɛ wo se wo pɛ wo san te ase ma no koda ho ma ne san fa wo hana obi ode wafa yaw mu wa hyaw ne wada wo no wase wo pɛ no wate ase no wasa akoda ho ma ne wada na mi sa hwema anu sa hwema o se ne dem ho de wo kwa a wo si wo fere ho ye efie nipa dodo tintina anyim wie na ka se me beda ne nchen ofi na me se o de me nko na de yen adentina o ka se wo nko ho de wo nko me se o de me nko adentia me se me fere o fere na o fere hwan na ni sister mu fio nti na o fere hwan na me fere ni sister fo na o fere ni sister fo no enya nu nti no ama na anko fa wo ne dem no fa wo kitchen no enya nu nti a na wo fere ni sister fo no enti na ama ne fa wo kitchen wanfo wa anko dem no o pe mfitire fa pa o ana o pe kitchen fa o pe ero na pe ukonya panyi bone panyi kwasia san kwasia de we nyina nso obeye obeye sha ignorant of the law is not an excuse emrafo no be kasa asem we di akyerew na minim se sa na emra ne te it's not an excuse anya excuse akra no minim so wo 14 oka kire nso wo 17 sa asem ne de o ka biem ne tumi sa akoma me sori ya ba ba hwani so wo akonya na woto so na mo abu ahwefom kwase aman Asem Beba Dabi unim nyansa na ana wudu si bone kwa so ana wadwini nyina aye nkwase adwene nkwala adwen na wo mfie sai papa manya 45 brawa ni mo wo sai mfie aduananum aduananum fama
wabo oh wo ko 60 ya se wanya 50 something an wo ko 60 o kan den na enya ba asem na mebusa o ya se wo ko 60 years wanya 50 something ya se wanya 50 something wona na oba de hyehyɛ ho sɛ oba ne nkɔka so wanya 19 years hospital ho adenti na years a papa wo de me pa cho o ko no man ko bi aha na me ko bush na disika ja so mfa sister no ko hospital aha nti ono enim years no ono so mi same sɛ wonum sɛ sanso ni bisi o sɛ ba emergency sɛ onfa bia nhyɛ wonye sa ye nhwa akola no ana ma odi enti wo wɔ 19 Pacho Dabi. Money we free so answer. Only 19. Pacho Dabi. Who 50 say? Me 45 years. O man o mo maame we. Oni ha. O we. O mo kaswa. Kaswa. O da so ne ware. Dabi. Oni ne jai. Pacho yi. Hwan ne jai hwan? O ba ne jai. O de na o ye nti a ma ware jai ba. Oni de e ko ye school sem ne ma e ko ba sa. School sem say. Me hwe ni school wi e no se wantina cross bi won wale na ma intem tete onya sure so wo ye ni bibi nti de ma ni jai oba wo ne na wo mienu de eden so obejai o ko school nko na me na me hwe nkola na ofi o na ahwe nkola na ofi e no so ntumi ntine wo pe nkwala afa pa ho papa me pa cho set we nko na we ban hu de ka me nye bi da wa hu de ka ho enti we de ne ba ye o ni mala papa man me nenne ne menti mo ase o nte ho ase o cha me o ah latte papa o cha me o minti menjire me kura me ano me jira ho kura menti ase on ti ase sesei na on ti ase akola we na nya wa na akose ne pe latte hwan na se ne pe ma o latte papa hwan na se ne pe ma o me a enti wo kwase ne pe na wabo ana na wa hyehye obo latte obo papa Dabi unim twa minum ba te me nya de a me ya me num wo webo Dabi me ko doctor advice nka minum num na me yale na doctor say ya me nu kakra enfe ana ko ho mre mojam wo se Dabi unim jot nom Dabi unum wi Dabi wodi duro fra drink no nom ba ju minum adokro e de ye ukria Dabi wo bo tramo ni bi ho Pacho Dabi enti die ne kan ma akose akora wo na me se me hu de kan me wo se wo hu de kan papa wo hu de kan wa me ntwema wo afidie we so se wo hu de kan enti me shada na mbusa wo webo wo nwemo wo hye wo nhye wo nu bone wo ndom enti wani da ho ntia se wo hu de e de na hu wa akwala we hu ma akose ne pe papa me se me hu de kan me oboa eno de oboa die na wuhu wa akwala we ho he mam kire wade me wo ye oba wo nufu a me hu a na mani agye wo ye oba wo to a me hu a na mani agye wo uhu die wa akwala we hu na ma wani gye no papa me hu he ko ba se ko ya ko no bone wo ye kwasia pa wate uni adwe wonim nyansa me se die na wuhu wa akwala we ho wonim die wuhu wa akwala ne ho ntuben kan kyerem sɛ wanhwe anka ne ho yɛ wakono deɛ ne ma ne ho yɛ wakono ɛyɛ deɛ ne nofo ne to na nim ne tiri ho sunu han ana na hwe na apɛsɛ o kyini bi hwe watete sa amanfo hwe no enti ɛne me so me kopɛ bi ahwe saa ne te ada ɛte sɛi asmo de dio papa Dr. Bankwa akura oho te say papa tumfo nyankopon adawroma na ho bambo nti eho ye pa de nyankopon ase de nyankopon ase ye kura mafo obefo akura na baby mo na ye kura kotuo mu ana o e honso kroketuam dwena ase ne abonsu aso tepa achi so ya na nkura se ne duru baby ana ma no ya no mo ho den kakra so duru baby no ahwe ya ano so timma waso nso bitimi amana koyese na doctor hwe we na funu nka se nko awre hodi se do kan anu we waso wa hu hwe na waso woni ma de krontam ka se ne bia na
wono musa so mu ho den ma na no so bia na no so krache e ma ho den ma wo no so untumi nkɔpɛ te sɛ wo de obey kura size ana ma mi we kura size untumi nkɔpɛ eno bi metimi ne ada no ankɔpɛ no bi papa on sa okra o ka se so o fori afro on se du ba bia so hwɛ sɛ nipa no se akono de ohu bibi akono bibi ankrike bibi a bibi nya bibi ana make say oba wo nufu a be makura hu na nani tumi gye ne ho what you say obi hu to a nani gye ne ho obi hu slim girl nani gye ne ho obi hu de oso nani gye ne ho obi a wo de opɛ ba akura wei me busa se de na wo se enso hwe de ene sei emanso wo se manso ho nya ona wo betumi anya bi enti nso hwe na wo ka no ase e kyerɛ sei enti wo yɛ wadwen sei akura we na abɛpɛ no awe no nti na ma wo kɔyɛ saade no akura we asem hwehwe na som ne asem break protocol eto nkyɛn na me hwehwe na som we fa enti we so me hwe na som a human right for bebe mana Oba ma meka se unsu nim human left ya kope we human left. Ade. Hwe ade a oho. O koye no wadwen da ho. Ye busa wo na o ka se eye nso hwe a wo boa wo ye kohwini. Wadwen da ho na o koye ye eye dufuru pe na yew ne ma wo de koye sa ade no. Ade bia wo ye na kire bi ye busa wo ho asem na wo be fere a onua menye Nano mi ko hu mo hwe scenario we menam ena mi hu young girl bi abaya ne ho efe papa wo ye adwuma wo ba bi ena ne ba eka ne ho ne ba akwada wo hwe akwala no be ye very intelligent child na ne maame no ne mu edu kakra enti unsa wo ye kese ye stretch marks ba mu a na asa ne body no ye style bi te se de edge ni bi no na we no girl no waye tattoo e de atoto na body no aye te se sebe mesra me ka o momfa nche me body na aye te se de ehone agono e na stretch marks no aye style bi tebem lie bi e na da ho tattoo no aye tebem lie bi na da ho ana akwada na ibusa ne se ma ade we ye da ho yi unsa ase wo ho die nti na wo ye o se me hu de ka me nti a me ye de wo be fere se wo be kire ma kire wo ba de nti e ma wo ye ye no se nye e ya de money e ba ye hu ntumi nkirem ye se kire akono a wo hu akwala we hu ntumi nkire wo akono be na wo nso nya ye ka wo ma papa we se wo pe ma wo te ase ma ho akono be ya e hwe ni tri hu bi odete wo enye sapa na wo sapa on ka wo beto dri we fidie we so ne die na ma wote ase se wo ne papa we ntina se mo twempna die na ma wote ase ma ho hwe me say die ntina ma wote ase nya de wo hu ye die na ma wote ase ma papa we se ne pe na wo sew no te ase die ntia o so ba hwe me ma me no nyina obede kasegu ha menfo abodwe se obehwew na wo maame aka kire so ntumi nhwe ne ho onka benchile o maame aka kire so ntumi nhwe wo nuanom onka nkire o enti so obi aka kire so so obehwew no ahwe wo maame ahwe wo nuanom e de aka ho a die enti na wo maame nsre wo se kopɛ de obehwe me no ahwe me ma me na wo na wo kwa kopɛ de obehwe wo maame ne ne ma adentia enti wode nhwe no ne daada Thursday na wone wo daaye no ma wo sei Thanksgiving second day na wone wo daaye no ma wo sei mama miska third day na mama miska efiri ho no one wo naaye no ma wo sensei na mama miska enti obi oso obehwew no wa hwew maame no wa hwew nuanom no enu nie enie so waje wani so mi show nkran so ayade
sɛ wamfa adebɔne bi anka wano wama obi ana ada o sɛ wo koyi agu unim de akwada akoro no de ba na emum de esese late oyɛ no tua soka no obetua soka Dr. Mankwa enefa yewura awurade fie heba center sɛ ye kamoa mo ye dan ye de ye nimmo bi ene ne de dika ne obi tie o de na mo ye de na me ba mo betumi aye de aboa me akra wo de meda wase ma do tifo nyina ase da ne da nyina transe na wo ma wo mo frɛ obi obe frɛ wase doctor obi na do number ma me saafo na wo mo fa ye number wo mo ma ba obi hia mo a na wo ma ba nyina no ye beda wo mase na maka che so twudi ampo nyankopɔn obi akoma so ade ma no ye kasa ne ye kasa na mkasa fa awurade fie ba center ho mesi ye ni baabi okro no mbosi red park ho na doctor mbutu mede me number atudwa me sori a wo ahia de bi ade ahia asem bi wo so ana ase wo dadwene koda na bi afrɛ me na ne me ntwetwe nkomo ko ye bre na yesi madu pe na me de bekasa mesi ye ni baabi akro no mbosi red park ho na ebutu doctor number na me de tudwa number na ye 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 akra meda otumfo nyankopon ase ene adom ne anwade ene nsankyere ne esisi wa awurade fie ba center awurade ne yade asedane kase be ma no ne bi nso akwa amam otekfo nso a omu frɛ ha nso amamfo de number ma wo mo no so no nyankopon hyehyerem bia e ka awurade fie ba center nso akra bia me se yentimi nkasa enya tiri ho ene me kasa bla bi owura bi afra mi free France wadamase wa duro na yehua ne se kra 2 in 1 ba ko ha de anka tware ende yeso na ewodi ehua de ehua na ye ani so adwuma no na de yeso no nso na obi wa ensansi ni trimo abiko obi an yese kwa akoye ni trimo operation wabagi aduro bi week time no wafre media dance nti e betranse a eno ma papa ni tumi ni ahode anyankopɔ de ama yentimi nka nhye wose yenso eda na di ema amansa nyina hu bi hu se awurade fie ba center tumi ni ahode wo wutie me amesiti yade wo wutie o ya korankoro na me po ya de woso me kono mpala eko dabi wa ya enko no saafo na mo twetwe nkomo awiai so utiri yo ya obi wose mitiri asa de akume ebom obi wose asemani etutu agufom obi wose mitiri mo hyehyeme obi wose mitiri mo edududu me se akorada uma bi ba last week no Tuesday obi ba me ho ni tina ye ne yasa na mom duru ba bi a wose ye ka se no ma ye de asoa no honhum nya de kotoa me ma na kwankye ko ya de achi wose da mitini ba ye me ha ti ade na ekọ awurade fie oba ho a me siti se oba asori fie no ye trase wana ho a hwehwa wunsemu de efiri otwase abonsam ne de be ka kire ho ne de ya de ankasa de be mo oduro ya de krankron so ne etu ase tatahwe ho wuma ne fredi adanse se emi nwanwa se mitia me yam de akoba bi bebre emmom me de nam so kwakoro abusum fie nyina no ye ntimi ansam ya de ba bedu awurade fie ba center no doctor ade kotoa bi a wo kire nam so na abu nsa kotoa bi o ba tumi mra ya de so pa bi kwa habani nua ne nua hini ne no ma ye hunu ne nyina no ya ahode ne tumi nyankopɔ de ahyem nipa na de ne ho afa ne ho adi saa na last obi so fro se miti ade na ya enko bancha ha na mesere no me kire ne kakori tu ntri so obo so du kwa na ya ade ne ti ade ne firi hɔ kɔye nti awurade fie ba center wo tie me na se wo tie ayo ya na se affect wani a omu ba omu ka doctor na miti ya me ya man hwɛ ampe ho asɛm anka no na ama na da no ani ade yi nti wo tie me na se obi a wo tie ayo ya affect wani tutum ni kabla awurade fie ba center obi wose mani ni mehwe ade a me hu ni ye obi wose mani ni pressure abaso glaucoma woso obi wose ete esimani so obi wonso wose mani so yam kusukusu na ni so ya ne hene na ni so wo no na na kokokokoko saafo ni nyina metumi nsafre mo se wo kyena ye trase honhom fam hunam fam de fabra oba ne se nke se dimo obi na tete wa na wonfunso obi no aye na wakonya sa amane na Rally Fie Ba Center doctor me class na me hu a ye memo akwankyere e ho ye mo ba ye ho ye hu a ne ama ho akwa no akwa no wasi ano kwan enti se wutiem na wutiem ya akurati se bia ne se man yasem ya ye kan ye de ye kan hu na mani wotum ka se me hunu de ye me wo sefo betimi de na adwene betimi ahye se anu guase na to me so etasi yato aye kan nyina no wudwendwen ho a wobonso betimi akoya ade bia yo ye wia na ato ani so because do no adwene ne kwa achi no so ade a me koye achi nso aso ebe ba ne sei wo mo dwene sa ade ni nyina akoya ade bia wo hwe ne ye no obu o ya ade o ye wie ansa ne nso aso ne ba osema hu de ye me ena we nyina de ye adisua de
ensama ye tieni enso ye fom aba na ye tu ye hofo se o te saa ukoye bibi adwenu se later say ne besie aso obi akɔwia de wakye no se ne nkwa na enso no taye enti wo a wo fisa wo haw amane da so na wura fi ba center meto me nsafrɛ wo kra ye tra se honhom fam honam fam wo ma wo mu wa brochira omu hwɛ mo teka medi no kɔma omu nyina akra omu nyina se me ba me mfa aseda ani nkabea ma sɛ omu anhia mo a sɛdeɛ mudi adanseɛ no yɛ adanseɛ bi ambɛdi bia nso yɛ nokora nyɛ adanseɛ yɛ kyewakewa na asa adanse turo ɛyɛ adanse turo do saa fo nyina se me ba me nkyeakyɛw because man ba akwa mka so wɔ France wɔde aduro sei wɔse me ba me nkyea ma no paa Mr. Ebo a wɔse wɔkyɛw yi ɛna Italy nso wɔn ma gyi me nuro no bi wɔn nso ɛtɔn no wɔde sa nyarewa no wɔn nyina se me nkamfo na me nsa me nkyea ma sɛ otwodua mponyankopɔn nyɛ ɔkɛseɛ akora yɛ ka yɛ ntimi nkanya yɛ fonyadeɛ hɔ wo a wo nso wo ha wo yamu ya ewo wo wa ya na enko wo de brabaje condition bi aduro ye de be ma wo kofi akonoa bubigu wo ko ba bia fakuta wo no ma breti wa na ko enipa edi adanse wa awurade fi eba center wo to wo yesem obu wo ho a wasi madwuma sem aye de amame nipa no so bibia ma na agye agu obi hye ne ba wo hye ne ba wo ma bo hye ne mam obu e promise na ya feri no safo nyame kanfo already fi eba center mum so mumra emagye aduro ni bi ye ho no obi ba mpo sa aduro man di dware ya tumi na eha ni bie ni puru dwane koy ade achen ade eda no so na kɔ ye de asi awisu hama ani nubra ani nunsini ni nuaba ne homa ne de ya adwuma already fi eba center entina da bia betrase asi ye ho de oba aduro no se kasa wo yam a wo be yam fasa wo de besa wo de so ade so wusi a wusi wudi tua baabi atokro da bia aduro bewura ama ho ato ento pa biduro ko anya bla ready fi aba center obi oba wo nko ase wo mom ya akwadworo no wo kasa me de me aduro me de ma ntimi noa ye noa wo nko aduro ma ye mfa mfrafra mu bia mfrafra mu ho anansa na ma bi bonim to da bia na mse me ba behwe ase wo kasa ampa wo ya biduro krogen na ade achi on fra me say doctor kwankyera wo kyerɛ me no ma hu se je tua to na no odin ye ne atimi kyerɛ obi ade wo ye na ade achi ana ne nsa aka de o hwehwɛ no enti wo pasa wo hia awurade wo pasa wo peba bia ye ya bibiduro ne asa huhum nooma enya bone kwaso obi okro ba ne wura ba bum se timi kanya me asam kyerɛ nsa no wo su obi kura frame odifo ni nyina me gitum de ol ba frame bia biko nyina ya awurade adwuma enti sɛ wo tie me na wo tie me wo obi a obubu ogu ho na so so ntimi nsɔre a tutumlika omra awurade fi aba center ye ho ne yetwa dua hye obi nsam no asɔre anante enti so wo obi wa na se mubuo yade aka no anwuduo bi aka no anasa ahotutuo bi wo obi so sickness waso wa ya na nkwa fare bra awurade fi aba center wo abofra bi nso no obo brimbum ahwe ne ye na akire be wakowie no efom yade enti se akora bi wo na so ofom yade anasa brimbum keka no anasa soro yade ka na wo de wakoba bi na nye ya fare bra awurade fi aba center e be ma na duro adware ne amani bi aso ne amani bi anu anom obefisa aduade na wonu mu nyina be pia ma na ho ato no enti obi to asase ye ka obi to asase a obi ogina no atofom saafo ni nyina me kanfo already fi aba center mom na akro wo mu so mato moto no mtete so no moto akese no henia no ana abeda ne twe no sabio me kanfo already fi aba ba di aduro ye ho de on timi nsa amese mensi ho because henia aduro de besa no wa yi adede ni bi mesra me kan so obi didi on fa ncheme ubeyi adede ni bia ya mama ni nyina afiri ho ye wode ye bedi kan de amo anom awurade fie na abakra na bagye aduro wa aduro ba ko bedi kan de amo aduro ba bi pa ye mu nyina ansa na amo anom aduro no na aduro na tu ya de ase ama na mesra me kan me fa akonya we so akasa wa fidie we so ubagye aduro wa awurade fie a obi wa agye aduro no anom aduro na wie no e bia na ya de krankro bi hye ne ho ba bi aduro nkoyini ba na doctor na me ho me num aduro no na asa me ho ya mbasa na aduro na kwa mi ade aba yade ne hye onti yade ne nko ana abibiduro aduro ne yade ko because ekurokura etu na wumi a obetene ya ansa na awu enti so obagye aduro warade fie na wo noma wo de ahwebe na awotwe na otwemienu ntam na ansa na ade report aba enti akra ya adwuma na asa taxi udi taxi am obi so mfa nkwa ya adwuma wa mfra wa nso oba be yeses no okona button 11 wo fra wa kan se police ni anche na okofitam onko fitam a wode akotwi obi de ensem bebre enti ya nso mbagye aduro na udi onya fra wa wagye yade ache no fra kan se won de wa no ma bibia asi ba hu se biduro yi etu yade ase ene yade ko enti mbagye aduro na wode munum aduro no nkwananum kakra because am kasa mu tie obi radio we waso obi da bia mba chinta ko pa aduro na adu papa no
wo san ho because aduro de ma wa eno yade no be ko ansa na atu ase enti wo a waje aduro wa awurade fie obi ade anum aduro no ko nanim kakra ansa na wa frɛ doctor ebi am aduro ko duru be na otwumi na otwumi ebi nso nsi da wonum ko duro ansa na wo yade sa no kra no apie because adan maame bi de ne baba me se maame obadie na adwene ya asɛyi de mesra me ka be chew was doctor sa week na akora ntimi ko dwom ko di dwaba obi a na adwene ni fie no was doctor na say na me se da bi onyankopɔn na say ade ene ya age hu sika ye de adi enti obi de be ba no pa obi nso de be ba wi obi nso de be ba na dwo obi de betime na awotwe obi de betime na nsa obi kura de betime ada na na ho ato no enti wuti awurade fie ba center doctor panyina me sad number na itudwa me sorry afrɛ me number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 33 court case afrɛ me ye hu adwuma wo bi so odi nsika bi sika wo ne dibra bi eji wasase bi afuru nsama otwedu ampo nyankopɔ sika se no obi a o otwedu ampo nyankopɔ otumi se no obi a o ti wo bi so obesi siw kwa saa kwan so ade blawrade fie ba center because dance di esisi wo ho no ene nsankyere ne esini ebetra radio so ebire ni so entimi nka amanfo ka se doctor ya me kwan ne me kasa me se bo si madupe no so ba beton maduro ene yade ese obi wo ha wa mane anu afre no waba enti ya na bire ni so enti ya so no court case afra ebra waboa obi enipa ne yi eyi uboni aya abra woni ba ma bia ya adwuma ne ba wie no ba bi so wo gi sika na di wo pam wo fra wade wa behya wa eyo de no ni gi ho ade bra be tete 2 mini anwode ye dai e wo ho ena obi nso wo ho a wo de wo so wa ya adwuma ya na ne meka no maka biem adwuma ye dua se de ye dua sika no obi okwaje bank sika no de koya adwuma wo de koya adwuma be hye ye dua sika ye dua adwuma wo de wo bia adwuma bi na so office adwuma na wo bie no asase ko bia adwuma no honhom bi te so ansa na wo koso o ena otwedu ampo nyankopɔ asase do ade be hyem bi osade wa de ma wo enti wo de abrane ma nko dua adwuma na ansa na okɔ bia adwuma no enye bɔne kwa so eya akwankyere na mekiro ye kan se amma ne nye nwunwu se bia ye kɔma abosoma na bibisa da bi ye kyerɛ adwuma no ho akwan na ye wia na nipa nso efra tifi epoya atoye bententi ni pinkyɛn no ma ba beto no ma ni bia ma wo na wo nkɔtena se nkɔda because one for bi anhye awurade nsa oboa enyeye ntimi kanfo awurade fie ba center ma say wo kyerɛ ye trase efiri kyerɛ kwasa akɔpem kwasa akɔ after church ye adwuma enti wa wo frɛ doctor na ba ye adwuma da bia ye adwuma o na kra me ye adwuma me kwa me kɔtoa so enti wo ha wa amane honhom fam hunam fam ade tutumika ne bra wo ba bi wo abonsa ne manyina ho na ne mani si sunu ma bra boy ye kama ekyerɛ bonsa nkra na bra boy ye basabasa uma bi ba ma me kyerɛ na kwankyerɛ ma o de koye ma ne ma no eni wo ma bra boy sa dane enti yo bata na te hɔ na so oba bi abra bo kɔbasa ana so oba bi tu ana wo bi na nya wo de abrawari fie ba center na so ode kra de brebe ye hu ade ama wo na obefa hin na waba na meka ne se so wo kumase krodua mu hade a odu ofoka wo so wo kokron no oduru kron no ma odu onsi wa atwuma kwa amawura bank na nim U10 so on cross a odu ya prajafo bi gina ho omu so opebo sie taxi station wo kwa de wo kan so wo kwa awurade fie wo ka se ho na ayaresa wo enti wa wo tie me ye sore mi afre me number na me sadi to dwa number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 akwa me sori me fa akonya ne so awurade fie ba center hona ayaresa wo me fa akwanya we so se de nyankopon na me so gi wo ma yabuo mu kwase am do bekwa aburochire wo mu amanfo do mu ka twitwiri die no nyankopon na me so gigima wo mu no wo pese ohu adanse obi do ka de fa ne bra awurade fie ba center ye betra se so ne nam kra na ye be kire na chiwade ma de aka no ba bi obi onu sika be bro asomdwe kwa so e wo awurade di mu nti amen amen medase arofo we eye doctor amankwa papa yi ono ne panyini pa awurade fie eba center odano papa yi na se wo ba kumase ha kronom bosia na so ye no ben red park enei wate ne nsemo a wabeka e de akyerewo mprempren de watie
no mesia wode ato dwa no ne mienu nyinaa ye ne dia enti wasori obefre no na yade a abekɔ so abu yade a edi wunya yade a etete wo na wogye wo ho a enye no omoa wo na wonyi mfiri ho na nye wa hoto ate obeboa 0241 09 3915 and 0549 20 6633 ofra Dr. Mankwa one obekasa atiefo nhye saade we nso ti ayete hei enye obi anim guase na me Krobea mete ya mehwehwe o no se beye and before some sorry about betina radio isu yi a young guy oba woni na wo mienu oba no ene ono ankasa ni ono ne maame ne nana ene ni nua ba ono ntemo nye ene odi dwa to abisi yeso unim kofi twumasi aka kire nso fa video ne nkyerɛ odi be kyerɛ enye nipa nim guase ena me amete hayi mehwehwe nemum sa wo ya ade na nya me mentene ba akwala 14 years me nkɔsene pɛ o mpa man ka no yire nte nya ho explanation menye eya nim guase de enti saa no meka no kore no na me de ato ani ase sa wo nte ase akɔhyepo meka no kore no pepepe na me de asa wani na ase wo nte ase a kɔhyepo obi nkodi sebe enyambrasem wei twere no se de kwase afata no ode ma no na ode ntiaso aba akora na ese tre no aka ho na we ni tie maka kire se nef Monday ko bi shia me Wednesday Tuesday Friday bia ko be finish arofo mi twa me ho aba owade bebam na afi ma bebusa ne ba no a okotwere ne papa mfie 19 years no se de ne kan no ma ne kotwere se mfie no akire yibo meba apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and there also we Hepa plus wife na abua no. Hepa plus mixer magie aduro di pa Pavi plus mox na Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yatie nyina. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ene ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum Dr. Time daso menya wudenie wo ye kikim abna na wo ya yaro fa here medimo for herbal clinic asane nyina medimo for herbal clinic Dr. Time daso me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no e de be ya ka diagnosis eno bi
ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnu mpo ɛna hwim yare no ɛtu afi me widie mu a mebɛkɔ central market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei wobi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsa mfa no yadeɛ mɛbi apart from stroke yare a otumi sa ne ntɛm koraa no awoɔ nso wɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na ba wie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ wɔgye ne hodie nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔma wɔduro 5 days na ahyɛseɛ pagya ne mu ɛbɛpagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wopɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa medimafo herbal clinic Dr. Time da so ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop woyare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 medimafo herbal clinic udimafo no hɔ a I'm saying that Ghana must not introduce free SHS on the whimsical promise of a desperate politician. Many mistakes have been made by countries in Africa already with free SHS. Akufado, minya udeni, uye bwe. Baumia, minya udeni, uye bwe. Hey, Mami Jemfwa, ne dena ma wani aji area we say. Minia, se me kaya dia free SHS, ayama me ne me ma wo hu. Na me hu ne minya mpo. Esan dia na nado danko Akufado, eno Dr. Baumia ayenti. Se wo kaya bra, me kuna no hwe ye nyina efri mu no. Ane, me kai pa. Na ni daso nyina sa. Se me de me mami ensa ne nyina be ko school. Ekosi se na nado danko Akufado ene Dr. Baumia edi free SHS ebaye. Sisi a me mami ensa, kofi, esi, ene kojo, eni na ko school akese ni bi. Minia, na wonim de ya no mo eka. Omo so omo ba, omo de nsachaye bebe mo. Ebi mo so omo ba omo be twem. Ebi mo so omo ba omo be ma ofo ni bi etua school fees ni bi. Hey, omo pese omo yoma de ni bi mo. Enti just why na ntua. Na why nko ni free. Omo pese omo ya, ya ye ni bi no. Esi nchen. No mo side omo connection man. Any protocol nsem yi. Say free SHS papa ya yemba yi koyo. Anu ti na wo se boy ahomodin bia say. Ye bebo free SHS on ban. Na ya no man bamba say ade papa. Na nado ene Dr. Baumia e de abrayen you. Anya free SHS for ya na mama ne nkofo se anya possible yi. Nanso se say dear. It is possible. Afiwe, ye two abadi abo free SHS on ban. Two mama Dr. Baumia. Number 1 on the ballot. Life smart food. Obi benya wa na free ade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuanche mfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic efa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure
typhoid mika gadian emema ye mre won pam nyina wasa ho yare wo ya acupuncture essa sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo ye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa afia wonhu sakra ya abamputam ho afia kakra atwam yi kojo nyema yesronko ankasa sesei akwan ayeye omesuku ahodo nso atumpon na enuma panso aba MPP amansa chaya ba sa pepepe SHS a wontwa hwe akwan ho sam sese adwuma ya bia foforo the marine free don so ni hobio mekai dum so bra ne yachi esum na pii no MPP ayepi abiama da pia da hi ade atumpon no fase adwoa wanya free SHS mu faso ama sesei o school pom na eno ne akandifo ayehia obi a ode na dwene siso se obema anuama ayeyie ama obia MPP adana de se ensa chaya kasa betimi aba wo December 7th no mumaya to aba mfa masa enkoso payi enkoso mumaya to aba ma number 1 wa bato nkrata no so to aba ma MPP magana eniye Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina ubehu won ahodwo da aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Agu Ghana for mama ye nyina insha eja na eda asam na wafre ye nyina wo ha sei mampanyi John Mahama say what the 24-hour economy ehye eba abeboa aban ne ankrankran nyuma nyina ama wa ye adwuma da mu ni nyinara na sa enhyehyei eda na wo hwe ne mu kwan se ebefiri mu aba mampanyi Mahama pese oban nyuma ku anipa oni won di zawoso doso bi te say DVLA passport office port customs any ankrankran nyuma ku bi te say wona wodane enuane ani agro processing factories any companies are ya kwanya kese esisi adan be ye adwuma edan mu nchichemu miensa meche se donhwe wotwe bia woka se emwa be hu asem na woke eba no ankrankran nyuma na Mahama betete to no so amo na wayere bambo mu asanso abo mu sikasem kwa na watete nkane abo nso amo we na ye frɛ no formula 133 eja na formula ben so no eche se adwuma baako nipa miensa be no edan nchichemu miensa wow we die eden sakra kese beba ankasa formula 133 obia bedidi to abama sakra papa to abama John Mahama NDC Yati asem do, yati asem de. Edi asem na udi mirika ya do anu ba bebesi fomu yi. Betie, Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu a yenim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esayare a wakwadru mu no wasa kenya ne hu biemu o na wase November bosumi a yebesi mu no de etoso 9 Dr. Ankasa Earth nase e wona so ye wokumase pechi number 1 na ada no jade nyina bedwane eni ti yare bi etete no Dr. Situ mirika na fa
bra sa wo dishia tonsam ntentan a bo modia na fa ne be hia doctor na me mo insurance metimi dia ba bia na jai na sam de wom kra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance a ye hye wi a e ka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atu afa na say de enim doctor Fokio dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo menam ko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo kai say wo be frɛ na waji code na no e be bo ma wo sika wo betu anu mpo eso ate wo be wo Dr. Fokio Herbal Clinic e wo Kumase pachi number 1 prep 0242 442 166 and I say 0242 155 935 kai say edano ye bosumi dubako ne da etoso enai a 4th November Association of Ghana Industries, the Ghana Enterprises Agency, and the MasterCard Foundation Akabum, Associate Jumedia Sonkokra, on the brain of Kumasia. Wait, a original job fair. Nasa job fair, a GEA Business in the Box project. Now, you say the AGI Annual General Meeting of AP. So, Jumedia Airbasso, Wednesday, 30th October 2024, our Royal Lameta Hotel, Ahujo, at Ebane, Atinga Junction. And upon 9 a.m., Pepe Ashasi. Ekosi enyumre 5 p.m. Jumedie eyen chenchenche pa. Enunti yeton safra obibia wo pe adwumae. Wonso a wo pe nkrofo afom adwuma. Ese brain na wei eyakwanya kese pa ayedema. Exhibition so bekoso. Enunti amawremfi sa o products ahodo awo nyina. Obetimi aba be showcase. Wei eye free. Yenyohi. Shedding Swan, Sajumedie Airbasso, Wednesday, 30th October 2024, our Royal Lameta Hotel, Ahujo, Ebane, Atinga Junction, Anopan 9, near Pond 5, Sabibian in our Pentre Mubia, for 0322 091 699 and 0246 067445. AGI, the leading voice of the private sector. Charlie, I feel about 2 idea. Imagine you be pound. Me who dear met one man impo. Ah, I don't know who they are better man. Would you make the policy about Mama say the beba? I feel so NDC bar. You be in Juman kitten. My branch executive na di omuhube gym. Say Kuko na person share poultry farm. Ketu ebi near Mao Akuko Bono near Ton Kuko na Mao near Mao Ediane au de beto Ediane Sika au de beto Ediane Mao. Hey, na don't know mostly. Onya nyanto boasie. Inti wait na papa ne say yanto abama no. Abba, papa no on se sign ye cra. Dada noa. Mudie, my yentie policy bakwa, Dr. Baumia. E wo ma ye mebunu no. The person mebunu yenya ejuma aye. Jobs would be my major focus. Now me be training 1 million youth in digital skills. Enya nunku, waso be bank ama nyumem kuma. Se ne be ya omuso betime bi omunyumem na ma fa ye mebunu no. Osan so say, obema ya to ade enne. Na yetua ne kakra. Eno ne credit scoring system no. Hey, sir. Oh, enya nunku ma mesan just oba ko nka ho. Osan so say, ode ade aye friend no buy Ghana first policy beba. Eno no, opese Ghana fo nyuma no mu bie. No mutimi fa ye mebunu no. Wow. Sisi ade. December 7th abatu no. Minim dia meto ama no. Dr. Baumia, na meto ama. Anio, bold solutions na Dr. Baumia say, ode ba ma mebunu no. We ye mu nketu akra. Me kra masisa ma adwun. Sisi ade, enya dia meto ama JDMP. The bold solutions man, onno na meto ama no. Mo, minia wa ye ni nyina. Afi we die, Dr. Baumia vote no. Yem fan cheche. Endie, therefore dia yem fan cheche. Vote Dr. Baumia, number 1 on the ballot. Adofonom, ebusuafo, etiefo, mechiachia mu nyina sa brei. October bosome mu ne eda so wo yi o. Na me bisa o se, wa ma pomodi adwumayefo asoso onufumu emiemia onofo no ahye se adwa foforo bia nkose baabi a ebetumi akoye kokramdwoa a odaachen. Ene na meto nsafro. Bosome ide toso eduasa. Mechire 30th October 2024. Bukuada edi yanimu ye. Anopa no nwotwe kosi anwumre no 9. Mehwe wanim ewa yaresabia ewo Kumase Bremai by Grace Medical Center. Mesrel bukuada edi yanimu ye yo. 30th October 2024. Bosome ayewo mu ide toso eduasa.
ne wuye bia bomodia ne pebre nebra by Grace Medical Center my hwehwe no fu momfa mawo si ensa kotodwa bisua na ehia si etwa scan a yebetwa o scan ne ehunu se saa dwa we de enkoda ne kokram emme ha udaachi no fu mo hwehwe mu yi sikatua bia nim eye free enti obia fa ne ho nsem na emmomo no se bas yebetwa no fu no mu scan dia odofo wa na obetua na enso apomudinti anka metufo na maka kire wo se mayenye mfama wo no fu mo kokram ekumma no fu mo kokram ha ma breast cancer tete ma ema efie jija ema efie ye mobo ema so ye ne ekura fie ti meto nsa de afrewo bo modern se bosomia ye wo mu ide to so aduasa wukua de de yanim ye anopa na woche enwumre no nan ene ebepon by Grace Medical Center Yarisabia ewo Kumase Breman eben DVLA office no ose kwadwo area wa uhie nchiremu bia frame ewo 0244 97 68 05 misi number ni subio 0244 97 68 05 yebehwe wanim yedamase. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, adofo yedamase ene twen. Yekoya yaba 102.9 OTEC edna wasugusua. Ewiai utie yen ena wiai ohweyen live. Ewiai kai national nso se Association of Ghana Industries AGI. Onomone Ghana Enterprise Agency. Esane Ghana Eye Card Foundation. Onomone Card Foundation. Ena kambom the regional job fair. Ebrew ewo Kumasi Krobea imo. Na the award can say sa job fair we a part of Ghana Enterprise Agency business in the box project. Ena onomosade annual general meeting say yeshia ye aka hui enti wo fa sa kwanya we so na watonsa afre enwuma mu mpanyimfo a epe adwumayefo ene woni a epe nwuma sa wonso wo pe adwuma ye ana wonso wo pe adwumayefo highly wonom se fa sa job fair we so na benya de wo pe wati ase sa kwanya we na no mbesa fa so na wonom de aye exhibition enti ade bia wonimu hwo ubetumi di aba ho na waba be showcase eye free ya nyoshe eye wukuade di animi ene ye doada chinibna ni wukuo ena sa adwumadie we yi ba so ewo Royal Lametta Hotel ahojo ono me atega janse ena Royal Lametta Hotel ewo anopa no nkono pepepe no ono mo ahyase obebo ade mu a kosi anwumre donum enti fasa kwanya we yi a Association of Ghana Industries and Ghana Enterprise Agency are collaborating with Ghana Card Foundation for now also brass our regional job fair we yase ebeboa mo anya adwumayefo ebeboa wa ma wonso anya adwuma bibini na wonte ase a ye number bi ejena fresh se ya 0246 06 7445 0246 06 7445 and a 0322 09 1699 ofresa huma we ya ye beje so ne ne wakasa de wonti ase na peso obusa no yenso ye bechirim e de amawo awiei Hepa Plus Pavi Plasmos eno de ye nuro miensa se nuro miensa we ye nuro a ebenech ebaafo ene de aba aduro we na se wunya bi na se wono no mo a e supporte unipadua no ahoden o well being no gina yie e manipadua ne hoto no ena wie me kasai hwan na yade di ne so atrantwie ekọ na ba naturally esese we improve well being no na se well being no betumi improve na wahu se nipadua no agina yie e be strengthen o body no na atumi overcome any health related issue a onua chese wanya Hepa Plus Pavi ena Plasmos se nro mi ensen
sɛ woyɛ obi a wonom na woni atenka obi wɔ hɔ a ne de atekɔ obi wɔ hɔ a yawo nko ano ɔte wɔ nipaduam obi ayɛ kɛse aboroso srade adɔre no ama wanya mogya aborosoɔ ɛsikyire yade ɛhaw obi ayɛ mmerɛ wɔ mpam infection sɛ titi obi unim dwene o well being ho na wodwene ho a de aka nyinaa yɛ bonus hepa plus pavi ɛna plasmos ɛnuo no nie bowura baabi ɛtɔn nuo biara kɔpɛ bi tɔ na wo nso nonom na ɛbɛboa wo paa yɛ number yɛ 0542 778572 ɛna 059136788 traditional Dr. Dawood ɔno na de Dawood 360 capsules ɛne Dawood ointment ɔde abɛdwa so anuanom ne adɔfoɔ sɛ nnuro wei sɛneɛ AC shine wɔ Ghana ano ɛnyɛ asɛm ketewa unim deɛ ntia ɛyɛ paa sɛsi a wɛda yi kura yɛ nwunu ohunamu tutu onka sɛ mu hwew wo sisi yadeɛ bi sɛbesɛbe ɛniɔma nkɔ yie ma wo kɔpɛ Dawood ointment ne Dawood 360 capsules no na sɛ nnuro sɛneɛ kɔgye adasankwanti Dr. Dawood abebi ayaresabea ya fe eni abosome kakra nie na se ne edi amanfo nsem ma won no enya asem ketwa so oyo obi asabre ya ye kasa yi esikyire yade bi tetew stroke yade bi abeka wato ho emoja abroso yade bi na ehawo eye hepatitis B bi eye nemu yade bi no akote a wako a enko se hwe obema ho ana wo ba no enka boni nsuo bi egugugu wo ensansa bi a tiadura ho pantilana na ehuna mani o enye enioma bi a sa akatoa na yi free wo bai be ma wo dwonso a wote se wo kyem wo bre emu hyehyew ase bredi na etwam wo Dawood Herbal Hospital ho papa no owadru obeye nhwehwemu no ahunu yade kro na de ban na ode na chi wade aka no wo ye obi a ose hawo wanya prostate mu hawo enti wo dwonso a wo bre obi hokre de rubber akotum obi pa wo bibia bedane si akwan onua bra no onyi si akwan ni mfiri wo wonso ebe pa ho ama wo be ma da fom bem oye ne hwie nyeye onua bra papa ne nhwehwemu no wonfa na duro nka wo ebe pagya ama wo amoni je hwie opeye pacho hwie opeye emfa nkopa akwada 14 years nkofa wo ubenya asem pepanyini pede wanyini aha obefra Dr. Dawood ne number ye 0244 886437 ena 0201 681 717 ejo so krapa edane yen kane na metro FM ni wom no saa dan no amu ana se ye ya ye ka sei Dr. Dawood odini dwuma free abapa more eye wo biggest online shop in Ghana ene hwan na etie me no opa de papa ato ade bi eye papa baby a ye ton no eye abapa more na we eye 10 times udwa na yedie tobo odi afa phone no eye Android phone and eye iPhone ko Play Store and abra App Store be download the app no abapa more ABAPA abapa MALL more download it o download it we ye awuram na awuramu a wa obehu ani so ade enioma wa apapa na de obeye nie obe oda ubetua ka de afa mumu baabi a wo bi ye de wa de bebro sa na ye no ebi a wo de ne nye phone na de be download the app no eye yam te se medie yi ene ye je number na frɛ ede na wo pɛ phone open nioma ye di siesie ye dem se ho open nioma ye di nua ye nkonwa ne mpa open de ye ntade open fan open TV open laptop kitchen nioma ana waka name it de wo hia bia no ye ton bi je number na frɛ ye eye 059 338 6133 ena 059 339 1848 yema wunti aka sika makromo obe order triaka baabi a wo bia de wade ye bebrew yaso ye na nkasa water for 3 miles sakasaka park wo eni ento kese na bibia be koso kama e de amaw awia Effect Homeopathic Clinic and Dr. Prophetess Mrs. Elizabeth Faith ma me nyankopon hirawo se wo ba ahenema kokobia Obenjo Max Company no 18 mu junction ne so ha na Faith Homeopathic Clinic enso wo yen na yedi mfidie free India ba yedi ye nipadua mu hwemu enti obi wo ho a onum nro
no na wonom no nya ne yade na ankasa ho aduro no wonom no ye treat symptom na mawo onua yade no ne course wo ho je say ye hwehwa ye hunu enti afa ne say o de ye ntreat say ne ye yaw na bra fit homeopathic clinic na ye check your nerve endings no ye hunu ba bi a wo haw ni free ne ma waduro ebi o hokra ye mfa duro nkan ye de ye nsa bekan o yawo a wotie wo wuntini mu etwetwe wo unipadua mu yawo a wonkasa no namuo ye na physiotherapy akuponcha ene massage kwa so ye be yi ni nyina free ho die ye nom die ye homi koye mu di fi ba nipadua mu ye detoxification ye betwe fi afru nipadua mu se stroke yade e hawo wa ye mrempem asikyire yade arthritis sasabro ana se enamu yade ni ho hawo sabe hepatitis ana typhoid all sakura na etete wa o de bra fit homeopathic clinic na ye moa ye number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 MSP 30 eyadro MSP 30 eyadro edro wei na ultimate clinic for ediaba no ma odemeba tweme menko umuyo ya on ebia be fine why ultimate clinic for na this edro wei aba na MSP 30 eyemedro se wutie me na won nsabuo no ubu a wote yawo e won nsabuo ni mu uyo obi a won nsabuo na nsisi so e bada wei bia nhada nche days as se durenu obi wo heavy menses obi wo obu ne nsa nioma a wo hunu wonpe obi nso de makora onua issues a wo e wo menses ho no aduru a wo beto a e beboa wo na achina bi ankofo variances bi amro ya ankoka se hormones aye imbalance wankonya fibroid eye MSP 30 so unya duro we bi na se wonom a menua ba ebeboa wo ebema wo maaye ejina brane baabi eto aduro bi a na okọ na okasa wo pe MSP 30 a ubeya bi ana afre yen for free consultation your number eye 0541 72 7818 0541 72 7818 offers a mawiya ye ne de MSP 30 no aba ye beje so ye no be kasa de wonti ase no ye be kire mu nso de amawo okay krache wanyem akwadai ojitum se ye ono anyam no bajo you okay mienu die enti no aka kire akwadai abusua se ono mo ama akwadai ya metena wo nchen ya ansom te se ekunu ne yire a onhwe no die enti a papa mpacho minkansa na o kan say me die me kan say sisi huna ma yedin nti ma abofra no ma no wo ma me ho na die menye bia menye taku simpo a naja o de ye de ne di onwo ma me ho sesen on tra ma me ho na wuhu no no ote ne ma me ho ana say na wunim so wa abunsu aso e ho no ofri ba adwuna se ho enti wunim so obi a won te dwuna se no oba besra ne ma me adenti na apese o man betna dwuna se ho apanya me na me se o metra ho na hwan na se se o ma me nti nche no na mbeto no se no ni ne ma me nchen ofri ba bi ne ba ho enti die enti na wo pese o mra metna ma me nchen sa na mpese me hu oh ne na me pa che se na me nim se o bo musu aso no te o ma me ne ba nti na me fi se ne ba nto ne nchen na wo an kan kirem so o kwa yie kura wa bunsu aso na ko enti na wunim se wote ho me di obeka kirem bia me wura mfie o se me ka se na o abunsu aso na ma me wo hanti ti wo ne nchen ni na me nim se wa ba o ma me nti na me nim se wote abunsu o ma o musika se ye mfa nhwa akwada no edi sei ko 2 months ko 2 months di entia papa me phone na say na minimum bi anoma ti wo kra me de ma driver ni bi be tu su kwa na chese sika no onyo bi mfa ma no na chese ma me ti se sika no wo ma driver no wo oje ko ma ne wo ntina sika kora wo pesa wo de ma no na nka wontumi mfa nkoma akwada ne maame no ma ne te se de wo ye me da se wo di ntia na me mfa sika ne maame no ona ma no odi matam me nya na hwe do betwem bia wo mfroto no odi matam waye ni bibi onye ne hwe sei de wo de aye ni ni ne ba nti de wo de aye ni ni okay nti na me nso won ka fa wo ho fa wo mpabo fa wo nan hye ne mpabo am se wo oba akwada aketo ate sa akwada we e na papa panyini te se wo akoye ni se yanka wo be dey ka be feel sei obi se musa wo ka be feel sei oh
deɛ wɔsɛ ɔyɛ no ɔyɛ no deɛ ɔsɛ ɔyɛ nti ɔyɛ saa ne nti ɛne ɔsɛ wɔnhwɛ de ba no menka saa menyɛ obi mfa sika no ma ne no na abonsu aso kwan no onim so ana yakam sɛ mensi abonsu aso bio wote sɛ papa akokora ne kɔkyɛw do wankɔdwa ato ankɔpa kyɛw enti saa kwan korɔ na wontumi mfa so nkɔ abonsu aso wɔ mfa sika nkɔma papa no so ɔmfa nhwɛ akɔraa do na wontumi owura na wontumi mɛtumi nti die nti na wonyɛ maadwea mefa na mede to susu ama no enti sɛsi a wato anya sɛe ɛna mama mede aba ne nyina asɛe kwa no hwɛ asɛe kwa sɛ ɔmeyɛ deɛ ɛtiɛ nti ɛma sika no ɛnsae kwa hwɛ ɛne ɛwoti ate o hwɛ akoraa so wɔ mfie sɛe 14 years wane kɔtwerɛ wo age 17 years no sister now ɔma ne ba ne nofo nti mo deɛ ɔma ne ɔba deɛ na apɛ sɛ obisa papa no mema wo mmienu asɛm yɛnsɛm agya Joseph Yesu papa ana ɛsɛ nti sɛ wobɛwo Yesu wɛwo si na siwa na wei deɛ wawe no na wo ne akwadaa yi maame ntam te sɛ saa na asɛm wei maayɛ no mene ne yɛ free woyɛ obi a wotaa kyɛ maame no deɛ pakyɛw me ba no na bɛfa aduane kɔma no ɛnya bidi ɔbɛfa no wɔ hɛn me hɔ ɔhɔ efie afuom me fie wowakɔ soa nneɛma firi wura mu aba fie no me ana mekɔfa ba na bɛ ayɛ akwadaa no ɔba ɔyɛ ne sɛ ɔbɛsesa kɔ ɔmamɔkɔ no ano maame no onua no nkuma no adi ɔbɛsoa kɔma ɔmaame no ano ama ɔne ayi no adi maame no na ɔtaa kyɛ ne sika mpatwɛda bi ɛnti sɛ obi ka sɛ maame no ɛna de ne bɛyi maa wo a wɔbɛsom sɛ wɔsiane sɛ ɔma no aduane wɔbɛnya aduane kɔma no no na ɔde ne maa wo a nka bɛka sɛ papa wɔde ne ho asɛm mebisa wonim ho asɛm sɛ sɛdeɛ na ɔmaame ne ade no ɛna ma ɔmaame kaa sɛ ɛneɛ mede na ma wo fa me ba no na waa no ɔnka saa ɛneɛ da ɛdi nkan a wosi akwadaa yi pɛ no wokaa ne sɛ ada ɛdi nkan no ɔno nso woyere no ɛno deɛ ɔne kaeɛ wo ɛda ɛdi nkan no wokaa ne sɛ papa meka nsɛ mepɛ no na sɛ mepɛ saa na wokaa sɛ deɛ mepɛ no ɛna ɔse sɛ ɔse wate deɛ wokaa yɛa no manka hwee ankyerɛ no mepɛ wo wanka nkyerɛ sɛ wobɛhwɛ no ahwɛ ne maame ahwɛ ne nuanom aka ho wanka saa na ne pɛ ɛse na ɔse ne pɛ no ɛnsɛ deɛ bi na woka kyerɛ no bɛma bia nu a ɔse ɔhyia ɔbaa ɔse mepɛ wo ɔnka biribiaa nka ho ne ɔbaa ne sɛ mada hɔ bɛne me na yɛ nyinaa yɛ mɛma no bi ɛhyia maa no bi deɛ na woka ka ho ɛpɛ ne deɛ ɛyɛ asɛm kɛse a ɛka ne nyinaa bom awuraa mepɛ wo deɛ aka ɛbɛtoa so no na ɛbɛma asɛm no ayɛ dɛ deɛ na woka ka ho ɛno ane mepɛ wo no nko a ɛno ane mepɛ wo no nko a ɛna ɛyɛ dɛn woyɛ dɛn wokaa mepɛ wo no ano ɔno ahɛ ase ɛworɔworɔ no ɛyɛ dɛn mepɛ sɛ mehu biribi kakra mate aseɛ menka sɛ wona aworɔ no ho ma me biribi kakra mekaa sɛ mepɛ no wieɛ no ɛna ɛyɛ dɛn ɛhɔ ha ɛno na toa so ɛna toa so mekaa sɛ mepɛ no wieɛ no ɛna ɛyɛ sei na ɛyɛ sei na ɛyɛ mepɛ biribi kakra wɔ hɔ sane mu ma me ɔbɛsra me wɔ baabi a mewɔ no na mene keka na mene yɛ biribi keka ne deɛ wakeka wosi wokaa sɛ wopɛ no wɔse an ɛna ɛyɛ dɛn wokaa sɛ wopɛ no ano ɔhɛ ase ɛworɔ ne sekɛte ɛna ɔworɔ ne tɔp no ɔdaa hɔ nti woka biribi kyerɛ biribi ɛna biribi so kɔɔ so yɛ nyinaa yɛ mɛma sɛ bi a mepɛ sɛ meyɛ wɔba a wonhyia ne da na wahyia no a mɔbɛda no nneɛma bi bɛkɔ so ɛdɛn na woyɛ yɛ ansa na wonya ne nada papa mene ne di agorɔ susɔsusɔ no mu ama makoma koraa yɛ meya ama makoma yɛ meya susɔsusɔ no mu pakyɛ yiw obi si menka nkyerɛ wo sɛ wotete sika ma maame no na wɔde ne ba ne ma wo papa sika mpo mene bi ɛne obi si memfa nsi w'anim sɛ wohwɛ akwalaa ne mmɔborɔ
sɛ wo hɔ no ɔbɛfa aduane na wɔne ne maame ɛne ne nuanom kɔdie bi enti ɛna afa saa akonya no ho ɛde yɛ ne nyɛ do a papa ma obedi mi nsɛm ansa na ɔde bibi kɔma aduane bi kɔma ɔmo obedi wo nsɛm sɛ ne fa afuru na ansa na ɔtimi bɛfa aduane kɔfie ɔmo akwadaa yi sɛ ɔbɛka kyerɛ so wɔnyɛ mobo no ane anaasɛ daabi papa ɛnyɛ ne korada wode aba atwa no ɛnyɛ ne korada papa hweye no hweye ɛnyɛ ne korada mame okay die benti na ade aba ni twa no aha die na ade aba ni twa no ɔmo ka no nuhu na asɛm no ɔmo yɛ aduane ɔmo didi wie no papa be 2 weeks na mu si fie obiom na me dem so la no me ko afom no magya safo na se ani se de be yɛ aduane adi wansi oda ɔma ma woro nguko num timi wo wanyumre bia na mo bae se komodo ɔmo na me se komodo mtu mu hwɛ de madwumadi amadi matimi adi di agya dare sen nyuma ni nyina tantantan na atwu mi no afumire na esisi ho timo yɛ sɛ yɛ ɛna me de aba ne bo we sanwo ba ko pɛ wan ka wi ankyerɛ me no mosolo kɔe wantimi anka kyerɛ me sɛ kafiro ɔba me na so no aka kyerɛ me sɛ me na yɛ adi agora ma nyense aba wan ka bi da na kwan bɛ na afa so te akora nyense pa onana o ma me no kɔ onana o papa ne na so no kɔ bana mane obunsu aso no papa no so ba ma so sei na ne bana bɛka onkasa yɛ no na wo se wonya phone bi amfrɛ adanse yɛn so kyerɛ sɛ na omo frɛ edisi obey phone so e ma ne kasa wonso se na wonya sika bi wonya ba bi fa sika mfa me phone na sey Matias ye wo se na wonya phone bi anti sika no pra wonya obi mfa ma ne no tontomo penalty fi akọ ene je say no entiyan so kyerɛ sɛ na number bi frɛ ɛyɛ obey e ma eduru ba bi kura wo kura wo ne no omo kasa enti sa number no na de phone wo disika fa so na enye yi ana papa me ni mu phone wura me ba no friend say no so wono asɛm na meka no na what fresh you ban so no oga chere me na me so ne decide as say minister me kwatimi koko no na me decide 3 million na mane na on fufu on theater mo de me ba akra krache papa ade we ya wa ye ye de obema police kyerɛ sɛ akwadai usa ɛno anante na adwene so afa no anyem no na wayɛ wadwene sɛ onhwa akwadaa no obi gya no papa bafra we me hwa ne papa na okudi ho na ma britia bi nyem abasa enti opɛ no o papa se me pena ka me fa me ho nka no opɛ no enti wo bɛ ware no o ye bonya me mpae enye mpae a ye bo sa mpae wi ye monkyere nyame me si nti wo bɛ ware no o de ma no ye bonya me mpae so obɛ ware no obɛ ware no enti obɛ wo no wo mfie sɛ no da so wo 14 na enti wo na wo de wo ba wo 14 years e ma awade wani bɛ so ebe ye wo de obɛpɛ papa me ne de anya ba wi Joseph sir ya do obɛma police papa ma pacho ya bɛma police achew me pacho ya bɛma police abem semra no kase wajawa ko ba bi na dwen ho na wokokudru fikasiem ho e bia yedi 99 laws no so no ho no omo frɛ ni fikasiem na o sɛ leader bi abusawo Joseph Latte dia na do ba na duafie o se akora 14 years e na sɛ ne amitie yi makɔhwe no e na manyem no na manhwɛ no e na ode me ba utek no utek for de me ama police e na de me aba court abeye prosecution e na de me aba ha no akasa akere omo ate ka wo hu dia o sɛ leader de be ye wo ho ya do be ma police ate papa me pacho opam che o sɛ police na abamu usro police Kwabena sir usro police usro amen na obutu ni so no na wonim se police bebam ehun Asem Beba Dabi ama police abam obi a usro police no okofa 14 years dwena se mani ho
ọma anyinyini ni ho nkwara nko a Joseph sir nkwara na apɛ Bajo David na we ye owa de achia me sabrem ense wa ma papa bi abetena ho ene obizei na na Krobea ene de you look like popru teacher ada popru teacher for aye day popru teacher for oma aye day I stand with popru teachers Clement Danso mate me some my young popru teacher so da Georgia Sadu akra ya Krobea Asante bi wo USA ena me hwe Nyankopon hia pa ene YouTube ne dem enti adehia Videsiama o say my favorite channel is back thank God ya te vida Nyankopon hia ene mia me wofa me dehia ne made nyina owura George Otin eja George owo United States of America and every a very good afternoon to you Yankopon in Shrao afei mia me de share Uncle Mo also over United States of America and every a very good afternoon to you Uncle Mo Yankopon in Shrao afei mi nua ba Dina mahuswa your voice note to the abreme kakra de metie mi wo radio ne so Dina ewo UK or United Kingdom mu and every a very good afternoon to you Yankopon in Shrao Udino Vayomi na Wayomi okay osana na good afternoon my first time watching your program live I like you I like the way you do the program Yankopon in Shrao Linda upon and was ya Krobea me wateki ene na wie me nso me show me pa chaw obi gadini waba be wuram dia na apesa oka memu aka bi I am for na make say sister for wa bread hanura bread seller kabi in fact me kwa amansie nyina auditors ni nyina etie obiara ho papa panyimu nananie e wose mu jami ya buna ya wi an ya kuru na to ball an so kra dabi ya pa ya abedi ya papa na wa papa panyimu sei mum yensa ne me wa paso wo me ne me muma me nyini hwe mu madwoa because ade papa na ye ne tan kra tan ada na Ghana fo me binum muma ba tan bresa mo amunhwe mu nua ba span no amaso na se nka me wo baba na nka obi aye ni se ya nka me mfa ne ho nche ne kura asem na ya pa mo me mfa no ma police ne yakọ na se police se ye nya no a no wokọ mo me nya no kura ye mo ya pa no ma giska no ma kanifie boko ye ka bi so kira ba tan untimi nhwa munso mo ne be ma wo ba ko na mo hwe na be ma no ntimi nhwe enkwada no munyai na mo ba ko no a mo nyire mo ho na mo hwe enkwada no me nua ma no mu no bedi adanse me wo krope me ba ye krope enam niema bia ne fa mu nti me mpese obi ba ye san ena meko radio so nkasa America na Krobea mo ame ne wo mo ananka wo ime ha wo mo ana mo nka bi ma me na so me singiti se mema bi ha e ma adwinti no ba ko matimi ahwe na ame ne wo e police ni a sabi ma anya adwuma ko obehwe me e ma mo nso so wo ye nka mo ko heavy anya mo ko po mu sam se mo ma sai what me awa akora wa ni tiri hu San France de onyina fi na to kokko to we say no wo sori ana wodi be ma achi sa ade ya akora nso wo se wodi ni tu jare na wa papa panyimu kro se ye du yi musuo papa na wodi ukodi akora na wo jare no unya se ye du yi musuo okofa no ade wodi no nya far mum yan kan straight bibia ho ma mum yan papa mu mate eye awiabo medase eye awiabo me pa chaw ene eye oba fuwa mo eye waya de o dididwa na Priska and was na since
you are not the law. He can't beg you. Gradually, as I see a more name Ranishia, no copam ranacho. Dear mamma, no better now, Hawkano, many ya drink correct. Because you were ya yana quaso. That brought you philos. And I say a crack Krobea, me watch at your matchmai. And I mean, so may show meet you. A day. You see, Abaya, bra. Mami Musa ndienti okotre akora ni mfie 17 years. Meanwhile, onimsa akora no 14 years. No okotre ne papa nso de okotre ne papa nso de 19 years. O maame wa ha nyabotre. Awura papa we unim no de anya hwe uwi ano akogye unim no. Unim papa we. Oye ode Kasagu ha. O papa de O papa kuma no. Wo ye fra say Naomi. O papa we di mfie say 45. Unim so 45. Sesia na uhu. Wo hwa o papa, wo de enfa say unim ni age. No akọ hospital. Na wo de akọ ne ebusa say papa na di mfie say ya de nti na akọ kire say papa na nya 19 years. Na emergency nti me bo metrim na mtwere. Enti wo de o yemfa say wo bo utrim kura papa we na wa wo hwa 19 years no wo. Man said as a makers. Ada na otra akwala ne nso de 17 years. Akwala na de ona na twere na de. Akwala ne se wo na otro ye. Me pa cho bo. Me ni akwala na eja akwala na cho nurse for no bisa na o ka ne de. Una aka kire nso won ka se wo 17 years. Ni na otete no esi akwala ne wo 14 years. Enti ye de na krata ne so koye 17. Pa cho 17 na akwala na twere. Me ka di si wanim se watumi asesa wo papa wanya 45 years ati ni mfie so ade aba be 19 de me ka si wanim I put it to you se wa wo sheda se wo beto akwada ni mfiem se be ya wo papa ni nya asem e ba cho akwala ndo na twere ni eji na nyina me twere ni eji se watumi asesa wo papa panyini mfie every 45 wa ba 19 a de na kire se wuntumi nto akwada ni mfie mu mfiri 14 emma 17 the o papa ya ye o so do so on o fua o papa the o papa ye ya na se ye pese ye do papa ma police o pe che say o ti say ni anyimo aya two papa for what okoba 24 what kire o de aduane ba o de bebre no ko o de minwunu pi onye obone de okodi ne bone no no ankasa ne te no opanyini o ya hwan abrantie no onua pani krachi nua pani no ba huso abetena se wadama eye die ntia asem ne kura de abome emuncheche munyina so ne kura na mabehu enti obobi aja obobi a oderen na no asam de ma ombre bi no na ode mi gina mu se me gina nanan na no ye ba adwoada no na komo efiada no na enyama na ntumi afidie na ntumi ndi ame ndi asam na o ye se wo twere me ne me ba Kennedy no asam na yakọ ya twere ya be sign krata na na yed na ba tie ba ye no se da asam ne kọ no because me de mi gina mu se mesre de janto asi omamuni nyina so sa nya de aba no de mesre na nka ye asam na firi mu nchen na de akofie ne ya kwhwa akola no ne niema nyina atutuye first one ya ekofie na obi di dwa ato akọ ye kọba akora yi nana ekọma no ensa ene 1.5 eno na amaka asa ba beduru ha yiwu enti se o ba besre se yenje mu mfama na mu mfa nkofie nkonkoka na je se krachi mi enche na ana pacha se na mesre ejatoa na mokwa na se mokoka na ansa amaka na anye yie na sa ba biemu na we chi pa da so besa ye bio de sa na nkamaka se ni hu o ware hwan enya wale asem kan sa asem na nka men sori twena fu me ma me bu mfuo me ba cha ura me mse Monday dia me mini abufuo mu krachi so o ware akra 14 years osa wo se wo pesu agugu enti na aka kire nso omra me da wo nchen no na nkola bone na aba na saa nioma we nyina aba na nka saa nioma we ube hu ewe
Matiefoɔ nso da ase ɛyɛ sɛ waba matiefoɔ nso na etie nti deɛ ɔmbɛka ne bɛkɔ ɛnɛ awodadie mu nkyia nkɔma wo yɛfrɛ wo Veronica Ejei Boatema ɔwɔ Afrantwo Bible School last stop ɛnɛ wie Vero wanya afeko ɛde aka ɔmfie ho na wo maame afie asɛ wa ɛne wabusua nyinaa sɛ ɛnɛ da yi ɔsere Nyankopɔn ne nhyira ɛne na ho bambɔ sɛ ɛnka wo. Happy birthday to you, Veronica. Afei, awodadie mienu etoso. Enkoma nanama o brofredu. Nanama o brofredu. Enedei onso wenya afeko edi aka onfie ho. Na Kelvin ose osre Nyankopɔn na ho bambo. Ene ne nyinkyere se enkan. Ena wie gesa number we me tonfie. Me ton fie jesa number we se wani je ho se efie so obeto a jesa number we je number ne ye 0241 198922 0241 198922 eye fie a 4-bedroom house ya bibia biwom asase kese esa da 4 bedrooms no enim ya tunsuo ya to fence wall ya gu ho nyina na wokumase ya atimatim dome ewo krompe enye nusat eye krompe ebe good foundation international school kra se wani je ho se woto se afie we ya fresise ya for negotiation 0241 198922 Any yesa was Sion SD car, a car, Toyota brand, Sion. Mode near 209. A petrol ne yusu, and also ye tongue. So when you horse out to Sion SD car ya. Obe fresa number crona 0241 198922 and a 0548 181000. O fresa huma winswa. Ya bejo sonia no akasa na 3P fwedro no. Piwak for na this edro we yaba ye fredro no 3P garlic mixture edro we na se why very weak e wo nipadua ni mu nipadua no bre nipadua no nam ohaw atete ene yaw mu a ebi asrade na adore asisi ntini mu ama mogya ntumi ni afuru sane edro we natural garlic wom enti so nya bi na so no mu a eboa ma mogya atumi di afuru sane kama ye fredro no 3P garlic mixture. Wow, pressure sem enkoyie o cholesterol wosro we immune system no enkoyie unipadua ni tumi honho no onua P3P garlic mixture dribi oba misi heba kolinag dan heba any all other pharmaceutical shops baby ato adrobi ebe wo bia no benya bi frɛ yɛn wɔ 0248 928824 ɛna 0201 000021 awia ya Bolivia Enterprise fwadro Future Life Smart Food no enye adro pese na ya aduane a ahodinu ahyemu matonchom enti ye de san yade enti se wutie mi se yade bi da so no akon na yade ne nkwa a ye so de bra ye nchen ya Bolivia Enterprise ho ye wokumasi sofo line alignment ye ne multi home no ene di animhwe bra be kyerɛkyerɛ wo haw ne mu kyerɛ yen na ye nuane a vitamins ni minerals 23 wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber eye very high ewom no ye ma obi nkodi na ntu yade na semfama wate ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 Volta Drill Limited yetunsuo and area se wutie mi na wo hiansuo atu se ye wo fie ho wadwuma mu ho ompotemu bia wo hiansuo na wo pensupa ensuo a ye betum yetu ye bedwabuom ye bekɔ asase na ya ase ni akɔtwe nsupa pa ne de ama wo no eye de Volta Drill fu atu wonua wo de ye office no main no e wa ahodwo da aban ɛna so obekumasi krodua ye mu a edi a ya gie nyina agina ye dwuma pantia ye metum eka se na ma akosi bo so bo no ye dwamu akwase akɔtwe nsupa pa de ama wo enti mu a mo ye nsuo adwuma mo mfrɛ yen ni entu nsuo a ano ɔde na mo nso motumi afa mu anyeska wate so am obi abetu bi na wantu ni ye enti asɛya ankoye otwe antwe a wo de frɛ yen
na ye ne won kasa ye number eye 0244 29 9520 ena 0266 43 2210 midima for herbal clinic Dr. Time da so papa no wokumase abu akwa agogo se wo ba ha se ye hepatitis A B and C na how stroke yade de wato form wanya kidney mu how wa ye mrempam infection say how o low sperm count prostate mu wanya mu kokoram awo na wo panipadua bu yaw wanya hernia o pressure wo soro ana stomach ulcer fibroid diabetes on sabu mu na enye ni nyina no Dr. Time da so ye ho adwuma die nti a ye frɛ time da so kora ne se aso ye na nkasa di medima fo herbal clinic na mum na adwuma pa ne adwuma den wo kwa won tentem kwa so o yade ne be continue am kasa wo ba wo the time beto yade ne so ne number ye 0244 77 4282 and 0245 61 6336 Latus Enterprise ube kumasi adumu a aseda house kwane so ena Latus Enterprise yedi adwuma free ahai ubesi dan wo Ghana betenem te se de wo abruchire nioma na ye de ma no ye nioma ye papa wo ye painter na wo pepenti a be hu ye wo PVC pipes ye wo Turkish doors ye wo chandelier light ye wo wall light ye wo electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs normal bad boot ni wo bi ena bathroom nioma bi te se telephone shower set complete shower bathtubs jacuzzi basins shower glass corner bath with panel toilet roll holder mirror and water closet na abenya bi wa ha enti adwuma bi a wo ye painter, plumber, electrician, muyina mumra yenchen, na mumeto de ya papa no. Latus Enterprise, ya de amount. Ya number ya 0242 61 6585 0242 61 65 85. And now we ochiame ankoma, ochiame and ofre me, kachre me se ene ya wawoda. Mesre nyankopon ni nhyira ene nyankopon ahobambo se enkan wate nyankopon nhyira pa ochiame nyankopon nhyira afei the simple man simple wayo onso wo adehyeman enawiei simple wayo. A very good afternoon to you nyankopon nhyira na onto onkwanem oba de achiame akra sawo kai owura Isaac Ofori central papa na ofri South Korea ba na ne yere ebo pa nka ye kwa kukuno papa police ni na ye ne yes a operation say ye be bona baso odi bo achekura ye bebo Ghana Police Service yangupo nhyiramo in fact papa no oye adwumaden odi bo ndi chief ya frau ni a plan before party after party and everything obo ye bo abazo a she party wo that is ka wo mu ana e say ye two pay mu nyina wo sa party wo ani party wo ska pm dia party wo aka two fa sa se enipa ni ahoto nipa ni ahoto akra tia wa akwada de ma me no hweye se wan hweye be toatoa so ne ma hodo ni nyina da se de wasi ejeja wo mu saa se wo mu nko no mu ankope bibi medi no akokọ ba ne ma me mutunu so na akroma che no kwa do bi kura timi chi bi endi wono hweye pa na ye ne ye tie no so ye mfa nye afutusem papa yi ene ye free ha ebia na wa na ne fie na ye mfa nya adesua de se ma ye mfa obi mre ye so mfa na papa yi eye mre ya akwada no wo hwe no a na chini na nimu nyina wo mu ne bi ne fie no mbedidie eje so wokoba no wa be sese bi akọ endi akọle wo ka ne to wa akọ be de no atiem